adwompa say opay zade preference I can casuals there by a friend of ankoma. Oh okay. Lemon na That be lemon kitten no. Yeah. Oh okay. Enubi Even for anka twade twade na person be kan yes and e ko ho na yes e pe bi ato eno ko yi ba ko na mso ba ko yes o say ba ko e 1 cedi okay but so to miensa de a am say say 2 cedis. Oh okay, miensa 2 cedis and am say sa de on fa sa miensa na ma 1 cedi o hwe manim sa say na adifudi ya de pangare oh sana o kwa no yeah asem by riding kind of minim but mami efia bruni in particular I feel within me so called heaven straight because on I can quanti oh but already I say you to told radio to be man so I say near the koto na yi ne ho near the tour in Canada sim oda say o see you me to near the because I can bu po ni bu here na ye hye no mo se satam na ofio ni nyina da ho onum no na mo bibi e baba da ben na mo bibi e baba da ben mo se nya 3 days na yan so sa shina so erade kama maame no ho ye maame e jae ba beto no ha o mai ba bi dae na mi hira na ba bi o bia ba no na kakranka nti ye bepe radio se de wo kan no nye de akoto ne nna no ye num nsuo no na ye de ka na oje na ade na ye tu abi na say no be somewhere mo say I don't know 12 April okay yeah nti du ha me du ha erade kan no ho yeah mom yen komrai ena no pay adeshimamba Ghana mamba yatena se ye the evidence based sports presentation ina eja ene anopay midin Eddie Joshua Kwabene Jenim Yosef Ajiri wanya atene Canada ena no pay me emphasize da ema Jubilee Hospital obaso aseme da gudie mu nsem no enso ebra obepiem Jubilee Hospital a ene yade bia attitude bia no fa na fe yenhwe entu asem tempa so emfama na bibia enkoye emfama outpatient service no eye adwuma we oba jaso na yahwe na fe wasansan wachi akofie sanso na inpatient service no enso ebonyo be papa benya ada enya asumdwe na fe yahwe mo ya do nyina atu ayirade ni nyina no so no ebi ewo eye Jubilee Hospital laboratory no enso eye adwuma lab bia bi oba ebetimi aboa ebi eneni Obad group na pesa o check be pm na fe yemboa enso ewo sa kwan no eso afifumase no enso ewo ho eduro bia bi obonya bi ato ewo eye Jubilee Hospital antenatal care no ye fe no eye ANC eno so no ebo adwuma we ni ekodema emana omo afafuro no ebi anyinsen no unyo ha bi de fama fa bedaye na fe yemboa na sa ha no yenso anu ntempa so enfa ema postnatal care enso aba ede ama ema no ma wo wie no akora no ni weight no enkoye ninyi mu no yade a enkoye odebedan ya ma nchekere ema bwa no so anyi agina brane ahodin mu ma bia so akoye ede ama theater ho intini se surgery bi ana se operation bi na pesa o ya oba ye be ya na ma kama na bia so akofan maternity enso aba de ma ema no ma fafuro no sanso de ultrasound ina afi electrocardiogram machine no enso aba we no scan bia bi scan ye na wankasa wani etuemu bidie ni nyina no enso Jubilee Hospital enu ntini mama afro amunya ha mpesa mo check sakra no oyoba na se bema mama nya prostate mama wodun som yare no mbre na face scan ye ntwa bi enso emfa emamo cancelity ho ntini bibi akire wadwen so yare bi ehyehyɛ ho usuro ofele so bedi nkomo ede akire unua fabedan Jubilee Hospital cancelity no na fe wonhwe en cancel kama na sa ha no so ntempa so emfiri so wani ina ohwa dia unhu ade benwa unhu ewo chire unhu misrawo hwe na to asientem na bibia nso enkoye mfama bepiem Jubilee Hospital na fe eye clinic amfide ahyem ma no ye fansa woni yare nyina emfa ema dental clinic na enso aba wosen ayes college woni enje ho opese utu opese wo hye opese polish so masemba ye white ni nyan bepiem aye Jubilee Hospital afi diabetes any hypertension for enam no kasara no pay nchechen ekos way ekos fiada way any fiada bia na san chechen enso ekos enema diabetes na hypertension for no afi clinic kanti enso ho ebia nenu uofie wo dwumam na pedina pomdi wom enso atodidia bepiem ewo Jubilee Hospital umana insurance ukita bia
yɛbɛgye na yɛahwɛ o wohwɛ akyi akwan a ɔdan babo road ya so amantra bridge ne so ɛhɔnom ɛne ɛwɔ 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akokama edi ama afcon no eba afeu yi afcon esi nkyɛn a ekopiem Europa games ahodo na nso na wɔtwe awie ayade a eba so anya senkotoa na ne nyano pese ohwe bi na ba no ofie pese ne no telenovela ahodo ne movies ahodo a ekoso no onya bi hwe na efie de so bi ba bi dia ene kopiem of Festus Enterprise ye ma Multi TV ye ma DSTV ye ma Star Times ye ma Canal Plus afa AD Plus combo ni bi nyina no ye ma bi no wato na bibia nso akokama edi ama in fact say decoder ho ene fixing ko ade a Festus Enterprise pe na mekanfo edi ama fise yakachipa na oba bunya set extra decoders eni eda honoma esan ejan na so TV etonton bi Hisense Asano Elgin na fe Samsung de ni nyina no ebi enso ewo Festus Enterprise TV one mount edi bi aba decoder stand so no ebi ho remote controller say TV de and say decoder de no be pm na fe yemo bi na ton bibia nko kama emfa ema ebi ene no opese auto AC opese di AC ebo demo AC ebo dwuma ne bo no so form de ni nyina no enso Festus na de aba ye kwaji bi ni aton ye yusuo na bibia nso akokama edi aman ebia ode no fa medan fort aba ho opese osiesia fa fort ne bra be sisi ne kama ede mawa sa oha no onsan so enhia ne bio uhwe chi akwan a na se ye ne O26 sport no na ebo ehwe ni mpremprem de ye friend Nanes Palace ye san so eben shell fleet station no ewo achim odan number ne enie somje 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na on Festus Enterprise enso edi enkomo Raymond Ashete Rats Benito Maoli omo produce show no yes nsɛm na se na no pensia se mfimfi Black Stars of Ghana so aso enu se nyakopon ayadoma ede chena na fe tournament no ehya se enso obi man so Ivory Coast na no ana kopi man se GFA president papa Feneket Okreku onso ade no komo aka ede eja anano ada omkohia mompani eya na dan anodan kwa kufuado ekodidi enonom kakra na omwie no ana kan sem kakra enso de kire coach Feneket Hilton okache coach ni se mpremprem de si a ono ana sokon no ada na nan so a odi nimu na fe watchosa na place aka kire so adi akire na wakobɔ na bia koye ede amomo wasanso eka mfutunsem ede kire eya Blasters place ni nina se de okono edomonim eninti omonkoro mfa Ghana enso endi omonim enkoko ntokwe mu odin na fe omonje trophy no emfa ema Ghana to Chris Hilton and our technical team, especially like I said Chris. History beckons your good self and the rest of your crew. Your father, who is resting, will smile when you lift that beautiful trophy. And that is your challenge. Not only to the entire nation, but to your father. To my players, the time we have all been waiting for is here. Months of thinking about the AFCON, weeks of preparing, and days of traveling has finally brought us to the time all of us have been waiting for. It is that time that we have to forget all the things that has happened in the past, come together with that single ambition, making history for yourselves and for our dear country, Ghana. It is that time that all of us, Andre, and the rest of the boys will have to stand up and be counted, not as boys, but as men who want to achieve for Ghana. We am commander said GFA president of Feneket Okreku enso edeja nanu si yepa na captain Edma the senior most national soccer team Black Stars of Ghana Andrew Rami Morgan Dede Ayu enso de komo kakra eja yen o se o da Ghana fo nyina se ma munya opepa na afia komapa enso de ta team na chi true qualify stages na team no enso tena qualify kopiem o AFCON ase no ono ni team no o da munyina amase na afia nse na main games nankasa no e ba be chase eno e AFCON na se e chase e china no o se o ka che a new place maba camp na afia Ghana fo nyina se AFCON e tournament ne bo e din pa ye ne bo e din classing World Cup no enu ntino
idea togetherness na for unity in kabom enso all camp be boa na for achievement on person mo achieve no omo timi achieve ochirema idea tournament omo eba so no enya de be easy cry emu be den na enso ogiri ye say believe all camp na for boys no koka betimi abo Ghana omo players no omo Ghana proud. Would like to thank everyone that's been supporting the team, everyone that's followed us from the start of this campaign to the end of it. Now we are getting to the main tournament. It's really now that the job is going to start. We had a very good campaign. We led the group. Now we know that the hardest is to come, and with some of us being here, some of the boys, my vice, Jordan, Ofori, we know that this tournament is even harder than the World Cup. We know that it's the hardest tournament for me in the world when it comes to fighting, determination, energy. So the only way we can do this is by being together and be united. And for that, Your Excellency, I can assure you that we are united and we want to do it. We know that it's not going to be easy. We know that it's going to be tough. We will have good and bad moments. And I believe that in camp, we are very sure that we'll make our nation proud. Thank you very much. Na aye papa nasa Brant friend dede ayu ekasa wiep na president of Republic of Ghana Nana Ado Dankwa Ekufu Ado enso begina nei simpie so den sam kakra enso atudwa or say Black Stars the last time at Ghana ye the trophy eba fie no 41 years ago 1982 na Ghana na say AFCON ye GB from there ya try abo sa inyoma ensada emfa second ye di second sa or say afie de ye say Black Stars ompado amhomne so na fe second no omo ye adwuma ebro so na omutimi akokoje cap no eba or say afie target no ene say Black Stars ko PM or Africos no omo ba February om the cap na be PM or Ghana be bia so akoye o chema 41 years nie SS trophy drought no ye ending afie no be bia so akoye de mayen o say tax ndi e ba den na so possible say Ghana e betimi accomplish sa tax no. The last time the Black Stars brought the cup back home, the fourth occasion, was 1982, 40 years ago next year. Target over the next 4 weeks is to bring the cup home next year by winning AFCON 23 for the 5th time. We have to go a step further than the second places recorded in 1968, 1970, 1992, 2010, and 2015, and bring the 41-year drought to an end. Task might appear daunting, but it is possible. We President of Republic of Ghana Nana Ado Dankwa Ekufu Ado. Yenna ni enfro no na se Black Stars ni mun komo na eguso ejina so a ye kan wasam enso erechewe na no ana se former communication minister papa efeno Dr. Omane Boama enso de nkomo aka ede agya no de otu place ni fuye pa wase Black Stars ni ese ba na sikasema ye tua ede amomo afi kwa ye kwei bebi ombeda na de no mbedi na edaga na force wa ya na ebom hoka na afi ya hwe omo nini na ene se omo konkonkode na afi omo kwaje cap no emfamra enti waka ede acha Black Stars place ni se kwa omo kwei enyamu de amofanto nchen na so ba bi ade no be hye omo a omo mo wani nguso na omo nyire mani fi sa de be ya ebetumi abob na board omo ko bo na ebetumi akoyie na nya se ukohye hotel na akwata mo baba akohye dem be huane se ebia Inaki Williams bi ana se ebia Kudus Mohammed bi na se odwagum sa eba na sa de abo no nya de ometumi abo ni yi. We are training pa na uhusisi uhusu a eya o reflexes here sharp and reflexes towards sex sharp onye hu obia e wo say wonene nye bibi wo form pa tisi wan tumi an hye uhusu yi a anytime bia wo form no hu obia pese o wo ye bibi e wo be hwe pa na even at all no World Cup nyina se wo adwene kwati a wo bon say wo bo match ni nyina wi a finals wo say Germany versus bia Italy, Germany versus Holland. Okay, Germans wo say one watch no abesra won sa no jofa no won corner wonko bom komo wonko ye massage kakaka de koso achi no obi nim won say uye ade no before the tournament ho na me kira de na se akodu say uye sex no se sia na ukobo game animanim a uye sharp, but after that no the next day no me say hunem nyina ye yaw afi u be yes very slow u nerves nyina u muscles nyina ye weak. To cut it short no say uye sex before game immediately etuma reflexes sharp, but afterwards
hours no the consequence is great. Individually ebinum wɔ hɔ a wɔyɛ sex a wɔntumi nyɛ hwee. Ebinum nso wɔ hɔ a onya yɛ sex no ɛma no reflex yɛ sharp. Nti sɛ me refer doctor say wɔre kɔ Cote d'Ivoire no ma wɔn nkɔ mmiasɛm biara before the game. We nkɔmɔ a na ɛsɛ papa ɔno former communication minister de tuja Dr. Omanebo Amade tuja na afei coach a ɔno nso ɛba ne sɛ yɛsiesie nkurɔfoɔ na sɛ yɛnka nkurɔfoɔ ntu nkurɔfoɔ fode a ɔbɔ adwuma yie papa every kwasi da kon ɛnso de ne nkyɛkyɛ mu no ɛde ɛba na Blasters wɔ na gyina wura mu na sɛ former coach papa ɛfa na kwasi apia ɔno nso akasa akrasi deɛ Blasters ho nkɔmɔ a ɛna sɛ etwa go na kwasi apia nso atuomfo ɔsɛ Ghana for yɛmfa bia ɛntu akyi Blasters de hom so mu ni bɔ no bɔ yie se ba 1963 ene de to so a ese afcon no yaje bi pen osisesi obi ehuru bo no bo ene nti enye se bi a kevet bi Ghana ne kobo a na se otu fie obi ofufuo die no na se oni da kudusu mu se omokwachi omashomo osisa de na twoma a esi abo no obi ehuru bo emfa wo se wo Ghana ana se we kevet no bo no obi a ehuru bo in general play things like Comoros or Mauritania. These things are things that Ghana would have beaten them about 7-0. That football is developed to a level that you can never underrate anything. Everyone is growing. This guy cross. Sudan, when we met Togo, I was thinking about Togo. I don't know about Togo having a lot of professionals, but when they came, they had about 20 professionals. Football is getting to a level where it's so developed and every country is striving to get to the top. But Ghana, because we think we are Ghana, so we are comfortable. We and commander se former coach Edman Blasters of Ghana akwasi apia enso ediaja se former coach Edman Blasters of Ghana akasadia former player enso Edman Black Stars of Ghana enso akasa nyina build up to AFCON echina echase Ivory Coast emu Emmanuel Ajiman Bedu Nikanika former midfielder enso Edman Black Stars of Ghana wa chechemu o se afie o tenasna se o hwe nyoma din a Black Stars nyoma be koye o se with commitment ebetimi aboa ma Black Stars enso tefantuma pa e de frabet without commitment today Black Stars enso ebe fall all kwan so na o se o hwem 2010 de see here o mutim kopion of grand finale omni Egypt bonya Egypt eje trophy ndi form sem no afie o gidi se sa de bi betimi asi Nenti America say ye betimi ahadwen this year no. Normally tournament no ne bono any ebia World Cup qualifiers and World Cup bonus when you kakra. But you need players who are very committed. Talent alone cannot make you a very excellent footballer. Talent without commitment, without any dream, without tough mentality. Oh yeah, then oh yeah, when we as a crana, you can know your one. So the talent is there. For the past 3 years, say your team I unbalanced kakra. That is true. Apart from that, we are not scoring a lot. Say you create chances nanka yintimi se then one will say, okay, the team is doing what they're creating, so chances are no, and I intimate, so we need to work here. Intimate creative, you go to them. So what should we do? Okay, you defend say on for born to your neck, or the ball so to your neck. So what should we do now? So there is a problem small, which is a fact here. Normally, it's a perception and a BS in American especially Echo 2010 African Cup of Nations. I've got Echo G and the 20 by now. Also, more to 2 years and the 24 be unfortunately for us, and migration Echo Prior and the senior players never 3 or 4 weeks could play film and a free team no so almost got a phone prep plan and club with the one good project. Near Drufana. So normally when we are going to tournament now, and never says my time kakra. We Emmanuel Ajiman Bedu Nikanika and Komo and Odi Ejane Lai Cancel. And so akasa edi afa bieni abranti efrano Inaki Williams enho osinani agi aman ye pan se Black Stars nanwada otimi enya goal enso kumase bibia call fine enso edi momo osin sa goal na enei onyadema Black Stars ebetimi aboa ama AFCON na ochina eba so enso our Ivory Coast ni Inaki Williams Arthur apru goals na gum edi amagana. I know the way he's going to feel when he wasn't scoring. I know Ghanaians the way they love the game. So as for the pressure, Europeans, they understand the game. So Europeans, they will have time for you. But in Africa, the pressure, you have to come and deliver as soon as possible. So I was happy to see him getting his first goal. And hopefully that one is going to open the doors for him to score more goals. But talking about Iñaki Williams, to integrate into a new environment is not easy. We former Black Stars winger
Lai Kinso. Yadani Aquamano ne Diamond Samakada Traso Ediamondra Copiemo our Copa Italia Nimona said Juventus Etna Field Bacano 9 Frosinoni Prayer Amantumi Ante Canimo Adabraka Afe Super Copa de Espana and so a Spain Copiemana se Barcelona Trafi Ebo Canimino or Sasuna and so Antumi Antimo Adabraka Udani Rem Diana se final game no say and ABC Ako Madrid and Afe Barcelona and Ede Ebonia ne di Frono Eba and so Enona international friendly bako etodwa na Morocco etna fie ehye no miensa amesele Lyon enso ateka no bako a na wei any games outdo a na sendra etodwa na various European leagues no games na bi ba so EPL Burnley International Lo 20 da Boni League A Olympic Marseille Strasbourg Ebo Bundesliga Boboko FN Bayern Munich and Hoffenheim Boni La Liga Sevilla and Deportivo Alaves and Ebo Odani Eremo Fenerbahce asebe formo eba and a former player and ma Juve Boko no papa FN Leonardo Bonucci Abranti 36 years NS when you see them praying or the Toma Aquabo Modianoa or Kwakwesi Akan Ediamom. Tottenham Abranti FN Eric Dyer reporter Yensa can say on a loan deal Abranten assigned £2.5 million deal at the Bayern Munich. Abranti FN Eric Dyer ovi tona kopiemu Bayern Munich mo. Chelsea some per strikers now kopiemu there is a list 10 and pin 4 and so Edia Banabranti Odikan Victor Osimhen ono and Sedi kan say Chelsea so me here so Messi Akan Enfemom. Saudi Arabia say sisi ade edeni mu edin dia mom obeka ya last season omoto players awodo na players be na moko eno so no be na e complain about heat na face na ball no enso AC Eco Saudi Arabia almost sisi ade players no ombesa to na mom this year ade ombehwe younger players na be Saudi Pro League bi anso akoye e dia mom Upiemu Western United also reported for more enso Ebanesa Branche for Pakweta Wakwa Pra Afe Kudus Mohammed enso to Kwan on place out do be prepared say Adam so more down money Eremu final Bubu Kuna Branche for Santiago Jimenez no Amakofana Besi Akan Ediamom Abranche Chelsea torn £72 million from Air Spain din that the Kepa Arrizabalaga Abranche Obesi Akan ma Chelsea menu ka say the Obolon at the Ama Madrid na the Tira Branche says here the or the Hormone and the no it was a copy of Madrid no share errors mistakes bia all yard and read that bia no Madrid for munya san no sounds number back Chelsea na bia so akofan the one yeah call now South Africa Hugo Bruce ono ana head coach no admomo papa no ensa eguniti ase odwa ajajopa nini na ene so sini players na ni dom su ni na prepra na oni se CAF adbae so between 27 players e dia ko no so ne de wo hwe ne nyansam a the 23 players pe e na o de be ko 23 na ko fine no na Melody Sanders for ko edu e na fe foreign players miensa omo na ndom so no so omgusu prepra eni ti papa no egusu a osu nti gofi mayanko na Mr. Kosinya kon a credit officer ewo eye achiase South Brimura Bank o se madam yi enu am be kan ha ne din e de Eunice Endurance Kwanza Endurance Kwanza Endurance yeah na o chira de Mount Calvary Preparatory School ewo Achimsu Adru na o se ne ba ye friend listo wo Kwesi Nyakon madam yi are transforming ne bana odwen ho a ontiase o se o hwere na ne ba no na dwen capacity na ewo ntrim na nsisi a mprempren ni Abranche ne enya madam na abadwuma pa ye enu ntino oda madam ye fe ne aye Kwanza Endurance ase se odi ne ba no afa ntrentre papa mu na fei ne ba no air fly with air flying colors na esa sidam kuto ina odi mama me a ye fe ne aye Kwanza Endurance o teacher ewo aye Mount Calvary Preparatory School ewo Achimsu Adru. On this note ejina so near the sermon esi ha na fi asoro suma captain in the morning oboba ofori amanfo enso atwaso with ni team media the Joshua Kwabena Jeremy Joseph Fajiri otene kan Raymond Ashetero attend Benito Mali epia voice ne etumaye captain in the morning oboba ofori amanfo over to you.
Ghana Adisie, a boba ofore amount for Emamo Ache, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Yam fast and confirm the sports team Joshua Kwabena Jenim Oni Kofi Ejiri AJ Ben Mawuli and Raymond Ashite Tete. Yadonga say already according to the world of sports. Many Mumwasi Ain't ya bet was Sonny the one crat about Swan the amount. Now feel Quemwanda Hall. Started right summit and Subebawa Quemu. So a glorious happy birthday gone out to you, Aze. Sawati. Okay, nti yakwa kofa de obon krata mo boso so de medi kan ka kire on de ama ma che ne dwumadi ne din sima no aduanan enum 45 minutes after 7 a.m. Ma che ene dwumadi ne din ofre me obo ba ofori amanfo de obon krata mo boso no ye nkonko famfa ma wo
birthday wishes I'm 1 or 2 be yɛbɛka ho asɛm but yɛnkɔmmra mpanimfoɔ atena se dada afi apo mmɔkɔ deɛ bɔkɔ nanso nyame adomu biribi abɔkɔ ɛnɛ no wo kaapo wei no ɛyɛ ayi maame honorable Cynthia Mamle Morrison so ta address say pa ami apo mmɔkɔ deɛ nyame adomu me nua na so nyame adom mo bien komre okay abusuafo ya mamu nyina mo ache ebie masa mamo akwaba de aba amasaja tum kasafidie ahenkan 93.3 FM so dwumadi a wasuguso wo 80 no eye maache na maache ne so na wapone ebreni bia yede da bonka ta hodo a edi ahim ewodwa so enso ni de animu mo boso de bedan wo o hwe akyerebe no eso aba anopa no so apa osima no aduanan ensia 7:46 AM sam de bia ba pa nya asem ketwa na de medi efrase no eye the Daily Statesman na the Daily Statesman no resoro no ma na wade aba ene mame Sharia Yekobotwe Minister for Foreign Affairs wade nimfo nyi de aba a wani opanyini bi we agosibroni onna de ahyiamu a ensa tonse yema ne ahyesenya asem ketwa amane bawo de eta mfonyi ho ekiremu ese passport office isiam no kase de omonsa aka state of the art passport printers I no eba beboa ama nneoma enso etimi akọ eye enkan te wonsem de oboka tai enso ede aba nyame ya atoma ajabo afcon wotena na efri ase ewo obi man so Ivory Coast na enya asem ketwa eno na the Daily Statesman ebo amane wona kata feto so enum say Ghana Black Stars Ghana emrantrom ko si akan no amaye no wo chese omu ntumi enya anu ye bia mfa mre Ghana fo se wo mo ebetras na kuruwa no wo mo mfa mma anase wo mo nse enkonkoden ko manim ai dia ya momu kente chawa enya asem ketwa mrante yiko ye seda ko pam tade paade ma wono mo oh na ntade so kwabrane aseda paadane no o samfo nyino mo de aba no blasters for no so am kom she white na nika bisa ana obi ma dane no akoye no sebi wo mo de na edu afiase no o ntade na o mo ta hye buruburu na oh atwene pa eno mo de ayi prisoner officers ba kwa dina ho nchen Ghana urade nyankopon Ghana adio eti omo kwanum na ntero mo yefe pa ti wonsam de bokatai enso edi aba Ghana MC edi ne ye bebo edi no kwasiada the first game no ampaye bidwa owie ye ode Ghana mampanyini His Excellency Nana Adedankwa Akufo-Addo enfonyini edi aba na no na o kyeremu ese adesuafo bi firi agya krofo amaso be piem o Ghana adoma enya asem ketwa na omba ye no ka kyerɛ mu se wo bɛhwɛ na yesua niam bebre enso de firi o nkyɛn ya mofra no muginim de o Ghana hanom no omso hia nim de a ɛbɛboa pa ama niam atimi akɔnkanti obɛhwɛ na enyina ya kentoma bo mu na ya toto niam ma bibia so akɔtɔte wo yenguma sua no dwumadie enso ahwe ye katafeto so enan ensemi mu nkyeremu enso ewo na owie no chemu se oman asende bia kuba tan Supreme Court wo bono moden waboa makrachi bi ha kasabe kana so ye be yehye no yese na ase ye da eye airport ka due aka agife ni nsem ababa wa bi ko oje ai enso court ahwe agina asase de ama na nya asem ketwa sisi anu nkura no mafo mo adwene o maye butan ni wie pe wajapade ne watuna ni tesi so uche obegini sisi a sa sugar mo sugar dodi mo so mo pre munimulem the Daily Statesman sama odo na no pai ode baaye ebi eno no anuanom
Daily analyst the Bokrata no enamede to us without fear or favor Shishwani Muni Srobian County. Warden Sam Abba. Na Ghana Journalist Association for the Titim Krata Ede Akwama IGP. Dr. George Akufu Dampare said Arahu Sembi Ekwa so Cape FM. Some Trodi be a codin in Pabron. Nasamono. Ase adane achechede nante ekonya ase fu ade ne kwasha daka mnem se nya yatwini nya saati IGP speed ogwa speed over speed pa na wo mo hwe fa hwehwemu ne mbra na tibia boam yehunu justice na ya ka wo krom hande yehunu ni ye eti GJ for presido wada hase ya wo kan nsemo ha na enche hanu mwanso yese na nado dankwa kufu ado atwe asanka Wobo owura bidin Deputy National Security Coordinator bidin na yaka say enkunyasie 1212 binti watwe asensasa dibre no akawiem ma membrase anu we senator so kira se wa mu tretre mo nsama so obia so obi ode de hodom senator wo just senator no ye to wo mu buom 15% ho asem edaadum se yesu kopie mu ewo ayikai doblo a adehye won patam ho no mo kire se wono mo brepa wo mu hia ensamso papa san se owaredam bi wo patam ho Peace Village patam ho na senia ade na ye no ensamso eda so ne ye tabo ibi yembe ye bridge anka ensamso papa bi ngusu ma wo mo no musu enyom huntwa kratai atwamfoni ede afia ho na IGP tape ya yesi yenkoto basum kuokwo ehwehwemu wa hu abusuama koye hwehwemu na wie na report a eba no yesi report na leaki ena mosoma attach ya onu a wonu hwe committee ni so onu say oh ade na leaki no report na leaki no nya nokre no Montuma dream. Nanso agaga say report no report no a wo mutintim ye no a omunyina ma dwen ekwo kunyasie report ye no report na daunti atachia mu onka se nye no ade ne ye no anti ase wo mo ko hontokwa wa hase ya kratai ede abawe daily analyst the Bokrata. Na the daily searchlight the Bokrata ni mu nsem nie ose in service to God and country na ojan sama odo a ode abana otem ze nsam no ka se de ababo maden ama dwumadi a wo hwe nim se no beboa ama sabin samanfo a wono mji akatua o Ghana ha no yebetimi enso atoto nioma na ama san enhye no atwamu no wode aba na sisia na no se woni Ghana husuo krata na Ghana card ni bia unsanka akatua abantwa woka eti ensamanfo no beda be Ghana card tisi ebe hu kwa ebe fa so a ebe yi omudin afiri mu ehon nsem de Bokrata de abozi isi ade omo enso aboa ama santo twe no eba be koso owie ye abedwekom na hwe eto agye adwumadi ntoto ya so Ghana Revenue Authority for na gba mane omu kire mu se omu hia achopa ade afri eye North Town na se bedwane oni munyamfo okuje to abrakwa de bedi ano no omu hia eye achopa afri ni nchen ni nyina ne se scandal bi akoso ayeye mu nhwemu Ghana Revenue Authority for GRA wamone eye Strategic Mobilization Ghana Limited for omo akodi nkita hu bi akosi nkunya bi a contract bi on beso omo sign emu na ho awia mom esum kabi amafo se esum wom etiem fankane anhwem ne yehunu de ewom ama na nado da gwa gufa de kran so abekasa mpa dwumadie ni atwensensen ma yehwemu ansa na eno na nam so a agya okruje to abla kwade betu de kirem se opanyini pa won tua Ghana Revenue Authority for anwo wadwane odi nkruma fa ne na se tom na Ghana Revenue Authority for de anu yi abasa nya nokure owura no nko ba bia o leave mum o gina home aha ti awon sam no na wasa eye enkunyasi akoso GRA ne SML ensuntam yayi wasa twamfonyi bi di aba wode osoafo na hweska sem to toye eso no munyafo kinofori ata
ana Ghana man penyin na dan kwakufa do so fonyi de aba ana wo che say sa eye contract no e wo se ehwem ye pa o sa sisi yanwe ni ya eka bi aga na ye bebo no sa kwase broni kasa judgment debt no enya asem ketwa tie ehwem ye afen so kra no Ghana mamra no ade se koba se yanhwe no mamu ya akwase broni o se bebrichi na je se ye betoto na ase tie no so nsem eno no owie kinofori ata na kra so no wo jaze papa no wa hwe a ne ho betimi akeka e wo sa contract kro ya mu na se contract no nsem de e che kro yi e wonsem no o se Nigeria fo mienu bi so aban anase eye abamboko ensa so mu pachi ne nyina ne se omu di eye enuro hu edwa ano enya kwan papa so omu nsa eni anase omu ni tumikrata ti aye bamboko no enso abomode am omu nsa so mu pachi e wonsem de aba edo so mra se bedwani ayo Dr. John Kuma osanso yo soafo abede kirehwe eye skasem to 20 dwumadi eso wo kire se emabunu yeyo afuwe de anya asem ketwa aban guso etoto nyoma hwe anim se afuwe de mabunu betimi enso so omuye dio yeyo betimi akonanim nti ode nyoma ne hye bebregu akwanso a ebeboa wo mo enwo ensem no the daily searchlight anopai kan ya oto ye nsem etoto so a ode bae no The Ghanaian Observer the Obokrata no enamede to aso de ama wo na Dr. Alhaji Mabudu Bamia ni ye peje no tontum no yi adan ya yesensamafo ya eji akatua wo krom ha nyina da nam ne Ghana card ne de digital so ye yiwo mudi afrim e ma Ghana nyoma mu adeda da wo kan awia bebo sikatua mpe salary tua no awia bebo brenkonfo bi eji sikadi asa sika no omo ayo mo dia na kase bebre wu bebre nso ho kra mpo no omu ni ho omudin no ho paso nipa ni ho enti ehwo asem eda hanom na enche hanom wanso ena owura yi eda ha se owura John Kuma Dr. John Kuma ya Mr. Kuma has 3 children wada ha en wo kire se aban no nyoma wo kekase ani no 2024 de sika ye benya wo eye programs ahudro bi aban no be kreti nya asem ketwa ye be Daniel sikafo okroma se ya tam IGP tape no ho report o leak no agaga se di ensem na wa report no ye se leak no no eye ensem o mo ankasa committee ni mu nsem ni bi wo mu o mo ano mo choro enti fake dia nim la report la fake la report la original or say report ni original to mo say la fake no munya eka Samira Bawomia Ghana mampani abedi akire ho kafo Ghana ba pani otoso mienu si wakọ ye Kumase endra yeso mu bie bonwire kente dia ban bi wo ho no mu bie ano commission ti ene anya asem ketwa ene yese wode na no so akọfa kejeti ama ne ho pa dwadifo man jai wa kodi o man na no akọfefa ho amontuma miku beboa mo ene anya rally ketwa ya wakwakoye wo ho we eye the Ghanaian Observer munsem na mede aye new crusading guide da bokata no ana eba de shimama na ninsam ni bi wonu ma edika abrobro so entibre yensai ewo ho fufuro bia ode aframu ana wo kire mu sai owura jogati opanyin nanka na ni suade hu ni se obedi MPP am anyoko no anim kan wa fimpino ni aduonu ana abato ni mu nanka je ohimo mo franka de am ne so ode kwatentam ye na amfa ani wo kire mu sai wose amanyofo ayonfo ye mo makonya no mo so ba na mamuo mu a wo mo so enya tumi na atimi enso aboa mo man kekere akonanim ono ne nsem a wode nam enso eno no na ose Sila Opon Saki yeso ono so nania abre pa do me kwabrenya akunya no oso ono so nya bi obetena so adwasafo ana akwata ata no onso so no ho afiu etia wonsam eno no new crusading guide abusuafo de mefa wum eno no dead faudi ni twatwa na fe ye twa so the Daily Dispatch ana ye di twatwa kra na
enipa omanim gu krata ya nim wanya nim ketwa yasese ya nkanti mu a wanhwa 2024 abato de bekọ no na ballot paper presidential no enipa candidate be 15 de omanim wo so tiane ya wanhwa krada ne ya bebre bato ase no kwose ya nim ne do so obu ya no hwani because edin egu ase kura nya din ketwa omo ya nim om dada no de omu di kan MPP ni NDC omo gina Dr. Samankra gum ka ho Caesar kura onozu ejejeba chese omoso omodoso pa na no mwanso ede yese enipa edionu watwe bi 28 bi de omo ya MP sa omo kwa jina obia eni omo ntingina omo kwa unopposed 28 MPC de January 27 primaries na ebeba so no omuko unopposed obia ni omu ntinjina eno nso ho asem eda na deputy energy minister en wo chese nkofo bi de na dumso mba bia en nkofo bia de mo ma timetable ye hu so da ye bedum no sa time we enkrafo so brono we ye bedum mo fa timetable ne mbra chart mo fa mbra oso mo fa chart bia mba na fa mba china na de mo hu no kapra kajo enye dumso ye dum sie the Daily Dispatch the Obokrata okay Matia yeah that's be brave it's see there sana ya adwin defend new force for no say Africa na Ghana je enti see ya wo kan say say still ya Africa na Ghana ka ho bono debut a new force was a new half one for it's not drink say Africa nyina nya Ghana Africa nyina say yam na Miss Africa nyina o wono no kasa no ni nje mu no na meka wo si wono na ni suade hunu na nya Ghana nko a oboa Africa in general ene ye kwa me nkroma ya wantimi yansi Ghana bi wo ya di machine ama Ghana wo si media kosi Guinea aden ya wo se opese oye United Africa is everything all right even Ghana have you been able to do United Ghana Debbie what you tell that's Dr. Caesar I'm changing Dr. Caesar T I'm a Ghana be this na dey that's why I sim too I'm so sim too na one yes one oh there be on the ente sa mo fa di obi ayi bi anko follow no na ente sa on the ente sa obi oni agubi da fu yi na on the wa bobra we di wa bobra na ho no mo bla me dia me kama sem me defend me candidate okay mama na sineja yem fancy na yen toaso all right but sa ayi so mama oh baby you know we outside yeah we outside you know Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM champagne for my pain I stay in my lane every day is my birthday wait till weekend champagne for my pain okay so a glorious happy birthday going out to you Dinah Audrey Amwa of Rage Experimental School. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live to be 93 or 3 and beyond. Hey, Diana, no. Diana. Break it down, make it wiggle like a banana. I want to know what you make me in the corner. Okay, so wawuda. So happy birthday going out to you too. Isaac ni togbo. I stay in to. Dini. Champagne for my Isaac ni togbo. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond.
Ghana Adisie, a Boba of Foray amount for Emma Ache, and 93.3 FM. Okay, I don't hear an answer so Brana song ya day start it right summit no. Yeah, day mount. Guy, yeah, me do. Check it out. I call like it's worth it today. Also, what I said that. It's the whole season at play. Let's go. And yen sembra yen ko yen ko fast start it right summit in fama na fe iwia yen sign emra metwa so odi4 Prince Asari. Yes sir. Yasamu achibium. Me Jesuminia. Na umpo ko. Kristo ntimisro me hoye pa. Me ase. Pa. Design so ye kama. Aminjira. Design ani ye hwan ya. Kojuska fashion. Kojuska. Yeah. Any puma from some piske din no. I tell you. Because you were fieska. Yeah. Any kojuska. Yes sir. Yes sir. Any me discount be come din no. Very good. Important. Okay, I mean this program no so kama. Nyame adom ye guso nkakra. Erade guso pajanensa. Eguso. And ran massive pa wo. Nyame adom na it was very awesome. Bewie ne. Ibewie nyame adom ene. Okay. Okay. Ibewie ne. All right. Enti ene de ye be se betimi ato afa bibia ma mesankra wiem dia. No problem. Ye beto afa ho no mo na ye ti wi aba bewie na ye kama pa. You are warmly welcome. Sure. Yeah, that's pa. All right. Enti ene so ya san ba. Yes sir. Yes, 3 days ni ye shase. Sure. Ye shase no odi en fa sum fam. Yes sir. Ene ndro de ye ba honam fam. Yes sir. Wadaroma ene so de ye fa. Ene mene atifo ene nyame nkrofo ene okra biara waya asuti Ahenkan FM. Nyame nhyira obi biara na omo na koma so ade mbrem. Ene efiada wo ye bibia na waya hweye. Sade musuo no saye bi bonsamo mfasa kwanya no so na wansaye. Nyame nhyira ene me no yensua de mfa se yebe nante ewo bonim. Se afiwe na ngos ye nante bonim. Afiwe eni kwa se you walk in a sin. Sorry. Na yehu onyamensa ene onyame abasa. Okay. Because okan Bible okan 1 Samuel chapter 1 or say inhyira no onipa onante aboneyefo aginem. Okay. Inhyira ene onipa onante aboneyefo aginem. Na onyina ne boneyefo ekwaso. Okay. Na ontena feudifo tena bia. Enti as a believer ana onipa bia utie me. Menim religion a owom. But obi a utie me makoma so ade ne se unante ewo bone kwanso. Na ubenante ewo trene kwanso. Ama ade bia uye bia no ayenhyira ayempejama. Se babo ma yete ase se enhyira ne onipa onante wone bonefo kwanso dia. Blessings will never go under the tent of a wicked. Enhyira entumi ntena onipa woye nipa boneni atena bia. Always no or how amane oseye ene beba unipa onante ewo bonim. Obi babu sase osofo ade e bone na me yenti a o ka se me nante wasade. We have a lot of sinful act ye ewa brabum. Tese odwuma yeni a anope wadware sha wo badwuma. Ebi a we accountant. Sika aba office ye nyina no e wo se o submit sika no se de aba to the owner of the company. Yenche sika ni mu fa emfa bi nko emfa kakra bi nko madwuma wura as you are collapsing the job. It's a sin. This also the kwadwuma unfa nkwadwuma u collapse adwuma. It's a sin. Masturbate but what I saw them is a sin.
You don't pay tithe, it's a sin. You don't pray, it's a sin. You don't fast, it's a sin. Because whatever Bible is commanded us to do, a rightful thing and a radical command you say. So if you refuse to not doing it, it's a sin. Udiu mami atem eye bone. Udiu mpanifo atem eye bone. Woni mami da eye bone. Oni aboa da eye bone. Bema ene bema eda as a believer eye bone. Blessings will never come near you. Because Bible so on fan and nepa man knaman. Into nipa bi a wo act ade a eye abomination before Christ. Blessings will never come near you. We just sikaduro now they to talk us and your blessings. Uwa bem uwia o man sika. Quantum of money. Uwia di enyanka sika, ayadefo sika, omamuni sika, uwia na udi is a sin. When they talk us yakasi I see mansions need those stars. It's not blessings. Aya kronoa de injiranim. But se unanti wo nyame akwan so e free bone ho na wo ye adwuma na sika e free mu ba, that is blessings. God will bless the good things that you are doing. It's blessings. Ekwan bi a wonam so bia ade na wo ye no you feel guilty about what you are doing bia na, it's a sin. Into otie ni bia wo tie afiewe opeso hu awurade abasa, opeso hu awurade kasiye, opese na bra bom yeyo enkan ko empeja ebam no ontwe ne wonfiri enema entie ho bone ho. Onte ne wonfi krono sam ho, onte ne wonfiri konkonsa sam ho, onte ne wonfiri abosomsom ho. Bible say no men kan de osoma awurade foforo ekame awurade ho. Osum occultism is a sin. Osum Judaism, Buddhism is a sin. Because Bible say yan sumo nyame bi nka no awurade nyankopon. Oni aboada is a sin. Uchatro etunia so is a sin. Ay adansi krumu de wohui uswahu is a sin. Obia wonante niema mebubo so nyina no eye bone na sa niema no onyame mfane nhira emma sa nkrofo no. Ba obu ho no mo a wakoje paweremfo a odi mpanimfo atem ne atua ne kan wadi. It's a sin. Bible said di waja no nani na nkwa nare wasase so. Enya wo madanko a wachimwa wo. Enya wo fadanko a wachimwa wo. Ena oye wona ne waja. Obia oye elder person. Eye wona ene waja. So ade bia wo kafa no ne asem bia wo kafa no ne niye bia wo ye towards that person. Awurade asem etia no, it's a sin. You have to obey the authorities. Into your name bebre your Christopher bebre ti aso dem a office say ye a onye yi no. E bia nyame na edi na bro, but enema bia oye. Esi enhira wasa ne nsatumika, which is the sins bonia odi. Nti she uye Christoni na you believe riches and blessings say urade betumi a bless you have to ransack yourself from sinful act. Se uche ufisa ni amanu, the power of God will come upon you and you receive strength. Na obianso a uwa huode bia no, you can able to do whatever that you wants to do in life because you have strength. I see. Enti enano oni kan se yemfa urade afiwe. Yes sir. O fa urade wia na wagene di. Yes sir. O gini di anu ayo city di. Yes sir. Ene ndro abeka kire yen se waye nu na wie nu a waye sa sunsum adwuma na wie. Yes sir. Uni adwuma ya nhye dem. Debi. Pia bonten. You have to go out and find a job. Yes sir. So wo adwuma ni bi dada wo yen so aye. Yes sir. Ene nen so wasan de ka ho ama yen se. Yes sir. Se nyame ya wadom na adwuma no ni bi. Na wunya bia se wo adwuma o se woni adwuma mpo. Yes sir. O hwe ni mu se adwuma ne beba. Yes sir. Ana adwuma no ya bedru no. Yes sir. I was say onante wo tenene kwan so.
because Bible na me ate ase. Some obi di ntu ansa na wadidi o. It's a sin. Wa anya ne say enye ye. It's not blessing, it's a sin. It's not for elder bi o say asori sika no or balance sika ni bi ko ba bi ansa na wadidi o. Eye bone. Yemfa solid sika say we treasure ye dia solid sika mawa. You don't have right to use that money for your business. Tebia obi nso accountant. Yes sir. Ono so ne ho kire no. Yes sir. Sika be di ne nsem. Yes sir. Ena sika ne be di ne nsem no. Yes sir. Your company dia o. Yes sir. But why na bi ne say obi chemu. Yes wo chemu afa o. Yes sir. Or the company half ne ko. Yes sir. Kire yi onya half no anu o de abeka ho. Sisi ase say o fa say sika no na at that point in time abe fa say sika no ye ba beje a. Na ye account na say sika ni nimu a. The company na bone bosia. Are unlawful. They are not aware of it. And there's no document. I was a company in Yahweh say, me ha. I want to take this part of the money to fix something in my life. If they give you permission to go on, you can carry on. If not, would prefer a chrono is a sin. Because the company doesn't belong to you. Bible also said you will be anyane your no ankasa ne dia. Okay. So if that thing is not belongs to you, now fa dubious way to take the portion of the ubi a year, it's a sin. Yes sir. About what about say be a company no what to say printer. And me ankasa me personal we be person printer kakra and also so a big sin. Or ni nyina fall into dubious act. And yet aware of the company, of the owner of the company. And yes sir, fakuti kwanso. And as you are printing those things, ube fele dia kwa shefa muno. One kasan, as you are doing it, you feel guilty about what you are doing. So it's a sin. Me a politician. Yes sir. Contractor ba. Yes sir. Ghana has also your abibu bebre. Yes sir. Senior yamu hwam de. On pepa nsa ho kwa. Nti no contract no me de kakra ka ho. Yes sir. Say na be ya me so medidi. Me dear, what I know and say table ya microphone so sisi. Se carpenter ni e charge o so o ya. Se obajo me fa na e be 100 Ghana cedi. Onim se obeyusu 80 cedis. And I had this table. Okay. Or the strength in a bay. Inti, for instance, I'm fan say or the 20 Ghana to so I 100. Aye enough. Ubia ye juma for profit. But say adiano I was on the profit ye 20 Ghana. Na o increase the profit aye higher than the amount or the ye juma na. It's a sin. And say ni nyina asem wo ye ho. Bible say ye nyina ye bone amonya nkopon no nyama boyen. That is the reason why I always know we have to make sure say enema bia ye bia and we pray for Holy Spirit to direct her to do the right thing at the right time. Bible say kitwa urade e kitwa urade de ama no. Eye asin kese abronsam e de achekwa. Kitwa urade ye hira so. Yes, anensa a chassis a yet a sin bebrea bronsam a de achekwa. Inti a few no, and once ye nante a bonny for a quine so. No way. No sano, a quan benny a befast way a bear no. I was a mimi individual, no, I'm a tenancy. Now me shed near my me yami who send me nama bonny for. Yes, sir. That is exceptional. Who nipa person one kasano as me te me ye Christo ni me ye nyame sofu enti I was say I have to assess myself na me kenkan twro no eniema e betumi pull me out from receiving anointing and power of God me de be ye nyame adwuma se man trans answer na man tu sa na mo na I will become a powerless man of God. Nothing good will come out from me. And bibi pabian free me mubana. The church is collapsing.
nti sɛ nka woyɛ businessman kra na saa suban no ɛwɔ mu a wobɛhu sɛ w'adwuma no egu ɛne w'adwuma no egu a w'anim gu ase so wate aseɛ bɔne akatua ɛne owuo adom akyɛdeɛ ɛne daa nkwa yɛwɔ nkurɔfoɔ a they are doing sinful act they find themselves sɛ ɔmo live ɔnom nsuo ɔkɔ ne toilet excuse me to say ɔkɔ ɔfo ne car ɔyɛ biribia pɛ sɛ ɔyɛ but inwardly spiritually ɔyɛ dead being ɔyɛ dead being enti na ɔsɔ biribia mu anasɛe nti ɛnyɛ sɛ wobɛtumi adi bɔne no na nneɔma ɛyɛyie ma wo no way in the ways of God obi a woyɛ bɔne biaa a wo se mete bɔne mu menom nsa meyɛ maasɛm meyɛ sei mesom bosom metumi tɔ car metumi tɔ dan meyɛ sei those things doesn't please God at the end of the day saa bɔne su no a wonam a wode nya all those properties no it will end you disgrace and you'll be mocked in the society. I see. All right, nti ebusuafo afa na odi fidi na to ha no mo a higher Ahenkan 93.3 Maakye ne dwumadie no din dwumadie a yedi ne sisi ya wugusu a wutie no Start It Right Summit. Yes sir. Ye pese afiwe no utumi nya bibi a eno na eba be bo wachi dom. Yes sir. Na onante a wo be nante no afimu we nyina no ure ye afi hu anu asan ka bia. Yes sir. Na tumi aboa wo. Yes sir. Se ne na no me kan no ne ye ka wo ha bia no na wo tworo to ho. Yes sir. A refrain can nipa ho. Sure. Ti du baby no ure ye afi hu anu akai se you go back to afiwe no I was say me fa urade se me wura ne magenko. Yes sir. Na me ginidi. Yes sir. Na me yo seti ma no. Yes sir. Na fei ma yesunsum adwuma wie. Yes sir. Ye honamu nso de. Yes sir. Honamu de ne sen. I was say me ye dwumaani a emra e wo ho no me di so. Yes sir. And once I make say me too spiritual. No. Enti no emra e wo man nim emra wo adwuma nim mi so. Sure. Me do traffic ho no mo am so me yo di for me buttons. Debbie. Ready aso ye sigina so boa. Esimi twam. Police betchiwa mana yi. Yes sir. Abofo mejew. Debbie. Na no we ba say me na ne wo. Debbie. Me dane wo bi. Ene na ye di mo. Ene se mo aso fo ko ebi mutumi so mo dane. Ebi mo. I'm excluded with those people. Menka ho. Aga se ka wo dane ananka we twam nanka wo ko be. Debbie. Enya dwuma sa. Sa. Debbie. Se te se Paul ye che ni tuma prison gate ni biebie ye ne ade no. Paul was not doing a sinful thing. Paul was too spiritual. Ye che to me che ne de ne kotum. Che ne mane ye. Ye che ne mane ye. Eno kra no onya ahwiu. Wa cast demon o keka nyame asem na oba komfo bi di na chi. Oba komfo no ye dede ne say nipa ntie de Paul be ka no. So what you say? But nsema na oba na ka no we eye nyame nkrofo ampa muntie wom. Honkonkro ahye oma tumi ne awurade na asom. But sadly, at the end of no, it doesn't permit Paul to function to preach the gospel. Or distracting them. And the Holy Spirit draw the attention. And Paul curses our fitty spirit, no, a free anymore. And also no audition a bushia. Or the higher influence, I will crown him in the particular the anymore. So that at that point in time, I come not to only the obedi or bear rely on it again. Now, so a report to near Paul, so Paul was disturbing the society. Ye chene kotum. Enti na bomb Paul a bomb paye to aye yenu me uradi ko yenu because at that point in time Paul was doing the right thing. Enti la say Nyankopon anim kra no mu di asem sa. Oh yes. Ye tie say okay ye de yare we na to so e ba ne sen wa na kokofa ba ye. Yes sir. We bi nti na kokoba ya. Yes sir. Because I know say wabra Yesu ni na suafo na mo mu hia akoda ne nani. Thank you sir. No. Omu bisa ne say na we no no na aye bone maame ne papa. Yes sir. Nti you say asem no nya say ye fiti prekopa na ye say asan yare ye ko. No way. Ye di asem. Yes sir. Ye tie mu bisa wo na wo ye bone efiri hin ne ba na say for. Oh I see. Yes sir. That is how but it is. But say maami ya ye tu ne honhom free honhom bone free. Akom free ni mu no. Good. O say afiwe ye nante kwan papa so. Yes sir. Me so me ye oba me ho fe. Yes sir. Kwan papa ma nante so a. Baby ameko bia no so be ma adwuma je se me ne omo ye bibi ansa.
also no say mami nye nti me koso antena se wo fie ekom on koso antena se wo fie ana tone the path of sin nso a omo pese omo involve wo mu no. You have to believe your God. Say adwuma na wo kɔ na boss no ka kyerɛ so no obeda no means that enya adwuma nyame ahye say koye no. Say eye adwuma umpa abom awurade ahye say koye a ukwa the Holy Spirit will lead you and ubie no a ne kon bedo. Ena saa oba no so a ohu ofe na wo se wanam me jimi di passes wanante ne kwa so wo mpabo makonche ene nyame asem ka ne nyame asem tie ekwampa ye nam so a saa akono no saa manager ne nya wo ho da because the power of God that is following you will silence that lust that the manager will have against you. Sure. Enti enwo se me compromise. Ini kwa so compromise. Oya saa wafa kwa mbone so. Misua yi say bia wudu ho de aduro bi na ahu agu ani so and wa fall into victim like that. Ba say wo normal thing. Obi so kalabule ya na odididi o ja akodidi en. Enya kwampa. Sama mi honhom ye no na di aduane ba fie. Entina nyame eyi saa de ni saa ni pabone fu free poetry no. Se na ya de pa na ye osofo panina wo ye sofo wo ye sofo pa enka pofa ne kan ho enye entina nyame nso pese onya nkwaje enti ade bone o submitted to God nyame yi wo free e ma abaye ni pa foforo. Okay. Yate na ene fie da de ebehwese bebia homa na tum. Yes sir. Na bia obi wo asemba akomienu bi opese obi sawo. Thank you sir. Free Wednesday no nkomo a ye dia bepem sa bra bia obi wo ba bia bibi kire na dwen. Yes sir. Opese otumi ginchire mu kakra na so obi sawo a. Sure. Ye bema wo mkwan na o matumi abebisa. Ntimi pa cho utie yen na free na no ku ada ye nkomodie bepem ene. Ebia na nkasaye bia wan hyeda nte wo ho ase. Na se wan kasankasa kra no bibi wo hono mo e kire so pa wo pese oginchiri mu a start it right. She ase yi afiwe na wo sa wo hye wo niam ase yi wan hye wo niam ase yi a be wa yin so days na bi wom 366 e leap year 366 de bi wom but ye hye ase esisi e ne e the 12th day ye kɔ anim kakra nti ye bia homa ne de ama wo 0201944485 and 0554820910 0201944485 and 0554820910 onso so betumi aba say your question bi say asem bi na papa kan e na opese o kiri mu yie e de ma wo akwanya no e wo ho enomo na papa ye hwe animu se omo ebebo ewura mu abibisa omo ensem no ma minsumi bisa we se ye sha fia se no a yes sir eya na nkrofo ani so ade hunu e do so pa yes sir eya eden na ma ne mmam afini nkwawie ya ono akasa betena se a obu akonta no otumi se niam na bibira mmam eya de ntia one Bible say oman a eni ani so ade hunu saa oman no ebo. Okay, we di wadaroma obe poso kakra mesa ba nche. Yes sir. What you didn't be akase free. Chairman Pacho Intio. Meti papa na epeti mbusa na zam kakra. Okay. Aye ensano na wo ka ho asema na se in case me yare. Na udunshini bi adu ode ma me no. What me pension sa na me no na me nya hoden a eno no ye boni ana. Okay. Ode anu ye be ma wo. Say eno nko a. Eno nko a. Okay. Ode anu ye de be ma wo. Ho yare. Na ya ne yare no so de sije say ode France. No ode san ho yare. Udinsini bi kire no. Udinsini. Yes. Say udinsifo no mo nya abosomfo ana. Ose. Udinsifo no mo abosomfo. They have what they believe something. Oh, okay. They don't believe the Holy Spirit. Enyo mu nyina wo. Na yakasa obi edunsu nyan kasan kran so no hwan. They meaning no say obi otete enuro. Yeah. She no no motete no.
ukọ mo nchen a ebi wo kra they naked before they will go for the leaf. So onu so gidie no. That is not from God. Me hu baby a Yesu Kristo ko bompa ya mu obi a oboni or stripping himself off before ansa no bompa man. Yeah. Okay. It's a traditional belief. Ne de no minim so ubeyi anon sisi ya dia. Se ogidini minim religion owom. Ana minim but me yesofo. Die me minim ana me kire no. Se o Kristoni a yare bi abeto so. Paul mu nyina yare. Jesus healed them without consulting any odunsini. First place, odunsini ni wakura wakono kura, you don't believe God. So a Christian no TM first person I saw kon wo ye no sofo. Bible yi aye nyina so kenken ya se munni aduaba no na momfa na hahan ensa yare. Disi ye die aduaba na hahan asa yare a hahan no so hemfo na ete. Ebi na me ka kira wo se obi o hahan na okote no. Ade a o rely on it a o de kote. Obi ye naked. Obi o se yesi fasikato. Awurade nso sa ba agya wo kan sa na te. Osi ye ni aduaba ne mfa ha ne nsa o ka se wo kote ahaban na fa kwanse to. Ba say ye ba asore dem krampo ayi asofu bitum ka se gbafore. Ahaban no ewa no adi kodidi, ade koto aduane adi. Mse ye wo gidie se no nso so wo nkwa. Enti saa edua no betumi asole afesika na ko aboabo market akoto koko ne kosi. Ye gidi se he sunsu eye sunsu mu ade. Se ne ya na unse motaka mahunu sunsu mu sei fasika sei bra se mo krampo mu yes ma me human being me gina ho mu fasika nkonko to junction me see asodan means that kind of direction I don't practice it. I go by the scripture. Okay. Eti obetumi dia pio no afra na wasan ho yare e. Bible say eno men kan de osori ahomachi di nsechi. Ena mehu ba bia Yesu e ka kire obi se oyefun ye oya afa petition efra kuku nanom oho beto. Enye nyame kwan so no. Uye Kristo ni a believe your God. Ubompa ye yare na beto so no. Anko consult your pastor. So also for any doctor. Anything Yankopon ama enkrofon so nimdia mo akwa sua medicine. Also wanka doctor o. Me sometimes if I feel a year, me consult me call hospital. Ebia me lose blood. Ebia me lose appetite. They will give me teachings. It did do this. You'll be okay. Fine. But enye dunsini ho. Enti me pese yi dunsini factor no e de si nchen kaka. Na yen hwe ne question no. Wakoji aduro. Aduro no yese just what the France. No twitwa kakra. Ansa na ne ho ato no. Ontimi mfa nsuo mfra agensa. Ema wo buru. O de bi o san ho yade. Se wo no momoro. Na wa hunsa e moro aja. O de bi mse ye woni a ye hyeda no mo se me no maburu. E na nia odi ye ne ho aduro. Nti na ne se wo hu kura se bia wo buru anu ada se o yare. Me Bible nkyere me sa se o yare a because nyankop Yesu Kristo ede na ho ne won konkron ho den sa nipa bebre yare without any taking any alcohol. Ba se duru ba bi so Yesu ko hia bi bom pae ne ma ne wie no afi o ka jense kokoto nsuo nim na ho eye nsuo enyansa se no so ya kwanchere ni bia se nkwe bi anka ye na anka e beka asem foforo minima de a nyame mu ye de nsa na ya kwanchere ensa eye bone ensa enye ensa ye bone onum nsa tomu ntintan enye sa ensa nye asori bi doctrine they consider even their priests enom so ntwa kakra that is their belief. Oh, okay. But my belief e Bible nim say nsa ye bone say wonnom nsa ye bone any Bible nim say wonnom nsa is a sin. But ekwan a nipa faso e abuse saa de no eno na man be da ne bone
abuse no na man dane bone. Yes, sir. But in Sarankasa de enye bone. Yes, sir. Any say betimi dia fra madura no. Ubetimi dia fra wadru. How many times na this answer no be fra wadru? Anom. Me ho to me ani magyae. Ohun towa abefra moja. You can't stop it. It has become part and parcel with your life. Oh, okay. Untumi njai. Okay. That say ensane de enye bone. Na mum say wo abuse no. Wo abuse no. E na e bone. Osi de onom buru muntintan. So what is? Okay. Obi nso so the question na me pa yes, maybe I say free. Hello. Hello. Oh, ojina so. Okay. And I just saw some baby. Me pa cho odi maybe I say free. But you want one so kakra why? All right, chairman into you. I'm a part of the person who does have a one time of the empire. Yeah, until you can know. The same part of the person who does have a papa so one time of the empire. Oh, okay. Or the better to person who may be or not sorry one a brie or the year are sorry. Okay. Yati or the bema or the bema that's it. All right. Inti papa no I was say ye proper chinia sorry. Yes sir. It's question yanta chibiti me I ne dru no but one abuse no. Yes. Momo nye kra. Me I believe only Holy Spirit. Oh okay. Inti me koto dru kra say bia me tipa na mpese me no modru me fa dru ne bompa yesra wo nkonkono to so because by strength no man shall prevail. No, yeah. That is my belief. But onu so dinsini ni believe ni so onfa petashi na enya. Say ye nananom de no saa no mo ye no. Enti na make say nipa na wa consult no traditionalist. Na omo de ne ye bone won traditionalist fo no. Abu se te se obi se me kutwa me kote haban. Aji me bo naked ekugina haban no e kasa kire haban na ansa na mate. What from that belief? Me de ne wo kan ni die di kan ama me. Oh, you ubetimi ebusa. So obone ho adeja. Obone ho adeja. No de akotie. No de akotie dru no. Ebi sorry midnight. Nse ni nyina yi nyame niema ni bia. Me I've not faced that thing in the Bible. But onti say yes ye wonua enwura bi o se nnua bi ha ya e bohwere ma o se kasa. Eno de eno ya manfo believer o mo believe. Me mean to me nkote haban. Oh, okay. Say me de man. What I believe is the Holy Spirit. Now me kote ba so boso mpa ye. To say o ma etia bruchiri. So we sa haban no mu konya bi we. O mbenya o. Eno de afra petition o mbenya omo wo mia bi wo ho mo dua sanyo. Omo dua sanyo mani bi. Enzo ope bi o benya. Obi bili ye wasofo bi no ma omo believe no omo tin haban. Fine. Bible say man nyina momunyi. Per my perception, the minimum no our Bible mu no doesn't tells me say obi yare akote haban for petition fra. Nanom. Na ena me perception say nya petition kra na de ka ho a o de wo nye ho ni. Me dey mean believe. Oh, okay. I don't believe that such a right. As unipa ni Christ unia on go with the Holy Spirit on believe it. Anyway, the one makai ayi me ankasa me nanana mo asore na e friend chiri bento a. And sa so na ho de. Oh, CAC. Omo da so chiri. CAC ana. Omo da so chiri bento. Eh, be say kra mo kra no. Sa e ho na okọ. Sa wo sa. Okay. Eji papa na opesi wo hu ba bi a asore ne wo ne bre ade ye empaibo. Me ya sorry. Me ya fellowship Friday every Friday morning. Okay. Intene say wo be ye. Eneme from here no. Okay. Me ko auditorium akoya sorry. Okay. Enya sam keto brabi nyame be hira kwasiada me ya sorry ewo ho ukuada nwumre nso me ya sorry ma sorry no ewo akem aboabo ene odan middle right and ya na wo person obeka kra hono de me mfa sa eno nyame direction. Oh, okay. Inti ubetumi washing bay okay. Anasa of a drain junction of a drain junction, TUC for penny no. Oh, okay.
ɛyɛ CPP also ɔmo flag barrier no ɔmo I think so ɔmo ne papa no bibi siaw ɛno ne PPP yes sir ne papa kwan no so that foot road no hɔ na sɔre no ɛkwan no yɛ straight ɛkwan no yɛ straight o fall o sane down a church no ɛwɔ left side saa ya painting ho nyinaa white nyame nhyira so amen nhyira so enti wo ana wo bisare mpacho ebre ode ya sorry na ode atu dwa no ene okoye ena kwasi ada nso moye yes sir ena wuku ada nwumre ada nso so okay nyame nhyira ena monday so ye counseling okay all right papa ya da se papa na waki se wa value ho de ma ye ne yetifo a start it right summit ye the first week na kogu nyame nhyira ko ya de next week ne ada days na ka o ye ni mu no so ye sire nyame ho den se oba be kan ye ho na ya ye na ye fefefe yes sir asede awurade dia nyame nhyira ho so no opportunity amen god bless you so much amen yeah that's it okay inti abusia ye ne osofo oyudifo mpo a odifo Prince Asare Root of Christ Prayer Ministry ewo aboabo ne odantem ho no a na obeka ye ho anopa yi a start it right summit and if ye dey ye dey abrel na personal messages ya yenya wa ha no sano na nye part of your topics no you will be a baby sa question keke but I could see say people are really interested in that inti we will definitely ya bebo achire di ama bible pense move for no na omomomu ababa be di say adwuma no ye da se bebre ye to so na emu audio so amode aba me den tie okay enti yentrasing shi na yemra topics e da pono so enra yetuti bi anwie de yanwie no ye de beto so ene questions ani ebisa number 1 enra ene say experienced MPs ya omo exit parliament ebe have any detrimental effect ewo omo running of parliament ana yesimpani to san ekomabunu diemu ena wo yowofo nso na wotete wo mayi a uja wo mo awunsuro because you believe said they will continue to uphold the integrity of the family and as a saying na se yeka se omo konti ha adwen a enra na obi kan say what if onyankopon kra to nsafre wo mo a are we saying say Ghana ntimi em progress bi mu ana we num nyina ye questions ana enkrofo ebisebisa ye hwese ye nsa company fu e no bakwa kodi ho enkomo this and other stories a ni nyina eda epono so anopai ye behwe na yetimi adi ni nyina ho nkomo wadwen kire obetumi dia fa 0533 fafa of abra na fe 0533898915 0533898915 fafa of abra na fe yenhwe na yenkinkan ne kama all right inti ebiom aropay no yebehwe sa no Ghana card no salary policy a omode ba GS nso so omo a release code of conduct ni nyina yebehwe ne adi ho enkomo GPRT fo nso se enya de oma reverse omo decision se omo ba beto achintuabo emu yenko na ye ni Owura Samuel Amoa or Deputy Communications Director Ghana Private Road Transport Union yene nko twin komo Owura Same oti enkan kan FM suni mache yene o mini abema na bibi aboko de yene do abiache yede radi asena na no yete se mo plan increment 60% increment amu yesa mo de ba no yete se mo se ma suspend ya mo kwakoye stakeholder engagement afi ya nto bibi soro anso mo kire se mo nka hwe na mo da so agina ne mo gina nia ye tetie nie wadaroma enchirimu ankasa ne sen me amedase ma menchia wetie fo no pe de wo nyina ne se GPRT we ba ko pe na Ghana ye ni GPRT mienu ana miensa GPRT ye national chairman ye friend na nani makubresi ama ye national vice chairman ye friend Dr. ni Ukanta Ankra kaneno na ye friend Emmanuel ni Ankra ye general secretary ye friend Godfred Abordu ye only general secretary deputy general secretary operation Richard Yawamankwa
and Isaac Isau kind of saying administration secretary. First trustee Jacob Udai, second trustee Nana Asari Japan. National PRO Abbas Ibrahim Muru. Me Samuel Amwa, me na me deputy national PRO. Enti ye bisa say, ya bubodi na no ye mu kwan e na ekwa abonten ko kan sa. Me nia anwe bi na omutu bi aguti mamufu ani. No kura bi ani. Ena minyan krabi me obi frɛ me sɛ menko kan say UTV on Facebook page. Na da ho say GPRQ suspends 60% transport fare increment. So I make a check and say, what is happening? So we see and we now then what can be this? Where's the way I can be this? I just say, no, obediently you are taking that decision. Engineer, yen reversing that decision, the be and reversing in the and reversing it. Yen say, yeah, Obin Waka show be a say on fast and seminal and famra. Say be I actually as I am. Debbie, and this are crying. That's what I nine so. Say a buying ye emission levy. No, I know any pollution tax na you tell also. No one saying and chin VAT no the cocoto non-life insurance policy so now. You know 60% increment in it based on other components in every car cost that yeah can what ma on shen can who be or sandy we have a pay so 60% increment in a basso. And now we know can say GPR to call and you resume and on the 12th. It's in Yami Adoma, yes, in the class at the Kodan Parliament. On Betons are frame. Oh, my friend, quickly, a friend as an executive council meeting. Here decided on the day, you had 60% increment by Babonti. And the answers I mean, ain't he? And Yano Krenzo said more caustic holders engagement was at the end. Oh, that the stakeholders engagement. See a fraud now. Crash and name, we yet the coin, we are frame. Me and Frewa are then gonna stakeholder engagement. No. And yes, you stakeholder engagement. And I want to say a percent away, we asked him 40 years and say, who's there? I buying a baby shame ready on a fashion for one. And the enemy man says, I stakeholder engagement, I can watch in the same case in the basso. Nanka buy for and sa a price and capo and penny for. So, oh, maybe a mercy, but maybe 4 say, but maybe she say, ba. Enti no ni nchire mu nie na nka waje en so age nchire ni nyina ya bobo because ye ne ya ba betia but ye beda e be so obo wan na bind we aba omo ya mane obo wan na bind we aba omo ya mane ya tro krata ya ko parliament omo mfiye enti sa krata ya tro akoi so omo mfiye this time around no kanina nka ye ko na nka before say ye beto agentu abomu ye kokoye can say consultation ya ko negotiation ni ade e masubium yen so ye be se ya agentu aboni e dia babonte stakeholder engagement bi anya de koso baby all right nti my hunu mo reasons nti a mo pese mo to agentu abuo mu 60% ade mo pese mo me ye walkathon ya semo tonton ya semo na ode be de wo mu nyina ne se de bi kan kra spare parts aban e taxes go import duty so odi go import duty so ekogu omo ton spare parts so no na aban refi so omo gi sa to no atum na e sha se ye adwuma omo so increase omo spare parts ne bo no mu increase so ayen ne ekoto e de hye ye ka ho eno na ama engine oil akane no na nke ye to no 120 Ghana cedis peje ni 250 Ghana cedis car engine total can say total fish ayi na ye ni na say total his ni engine akane no na nke de na bebe 16,000 say peje ni 32,000 bi kwa 35,000 name them car battery and running an kasame battery na nka me tono ye tono 450 cedis I say amekwa koto 1,000 Ghana cedis. And this annual na cost ye free wa ye ba e can say insurance. Insurance a page the more cost that out. And ye sandy VAT as and the alcohol to should be mass and page me no ka say January ya two insurance mu. E free wa uko DDL uko renew o documents na yam fan say bia wunji and say what party can if you obey out unya sikan toy. And because of that, no one can renew roadways because car no fan so you be a winner sika be when you sika koto in the sika and now also renew paper and you say a penalty ni a double the renewal fee no
kyerɛ sɛ yɛgye ho a yɛnte aseɛ wei ne nneɛma ɛkeka ho nyinaa na ɛpɛgya ne mu akɔ so nti yɛhwɛ ne yɛsi daabi yɛhwɛ calculation a yɛamfa ɛyɛ 60% increment na amfa ma mmɛto yɛahyɛ ntuaboɔ so a ɛnyɛ adeɛ yɛbɛtoa so yɛbɛtumi atoa so ayɛ adwuma no deɛ yɛbɛkɔkɔba ne sɛ wokaa sɛ a na aka workshop woyɛ adwuma pɔn a woanhwɛ nea the next day wontumi nyɛ adwuma bio mu nti na deɛ ɛteɛ no no na yɛ sɛ mode emission no nka mo koraa mo ha wo ho sisi a emission ne deɛ ɛka yɛ ha wo ho paa ho sɛ mekaa sɛ emission tax no any pollution tax no nyinaa yɛ adeɛ baako na yɛhwɛ a yɛ a na ɛyɛ awerɛho me nua bɛma ma memmie nneɛma ani so kakra mfa nkyerɛ ghanafoɔ hwɛ pollution tax no a yɛtua wo fuel so no ho liter biara yɛtua 10 pesos I know woyɛ nsɛngyero ne wonim sɛ liter biara wokɔtɔ fango akɔtɔ abaako biara ɛto a wotua ɛwɔ pollution ho yɛ 10 pesos yɛnhwehwɛ ma me yɛhu sɛ 1 year biara banya 800 million Ghana cedis editi pollution levy nko ara mu sɛ sika nyinaa yɛntumi amfa take care of pollution ɛne yɛsan ɛkɔkɔ introduce another pollution tax say 100 Ghana cedis a year na yɛbisa sɛ ayɛnbia emission no ɛne pollution no nsonsono ɛbɛn na ɛdam metro saa challenge yi ɛde ama aban mpanimfoɔ sɛ wɔmmra abɔnten na ɔmo mɛkyerɛ yɛn sɛ emission levy na ɔmo de ba sɛ 100 Ghana cedis a year no any pollution tax na ɔmo gye ɛwɔ fuel so no nsonsono bɛn na ɛdam the same thing nti adan nti na ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ saa wɔn nti ɛno nso yɛ ɔhaw kɛse yɛ da yɛ so ɛno nti yɛka kyerɛ aban sɛ saa emission tax no deɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛte koraa because prakadam na ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛyɛ no ɔmo nim sɛ yɛnhwɛ nhwehwɛmu mu yɛ sɛ ɛno ani pollution tax nti they should come out to come and explain to the public say pollution tax and emission tax no difference room it's the same tax. Okay, nti ɛno na mo keka ne nyinaa bɔ mu a mo ankasa mo se ɛne mmemme ho 60% anaasɛ then ne si yɛ nti a mo ma mo ho 60% no deɛ si yɛ ne sɛ wo sɛ bidi kankan sɛ sɛ yɛba na sɛ yɛba bɛyɛ transport fare ɛka ne sɛn review a yɛwɔ component bi a yɛ a yɛkyɛke ne yɛde ayɛ review component no the major one ɛyɛ fuel number 2 ɛyɛ spare parts number 3 ɛyɛ lubricant number 4 ɛyɛ ɛka ne sɛn taxes DDLA tax insurance ɛna assembly taxes saa nneɛma nyinaa akɔ soro yeah, you find the exchange rate count because exchange rate in so and also and my new car not nebo the year cost on the year buffer. But this major 4 components, yeah, maybe would be in every genuine. And then the calculation, yeah, and my come up even at all. Thank you. See, you go strictly by percentages. I have to spare parts to over 100%, maybe 200% near dinner. Nanka increment as I say, Bampum, as I say, Bruce 60%. But you shall cut some things down and you be about this 60%. All right, into where they shall see everybody. So, I mean, okay, who's a mechanic GPSU echo research. Okay. On Jim and then you resume. Okay. So, ensure the crack to parliament. At the can you hear some aqua to money? Actually, near maybe you through or some way, and the idea I think to hold the back. Okay. You heard me say, yeah, resume office. Now watching away, you heard some better on top, no matter so many years ago. And yes, I mean, until one can no more years you are. Now, as a CFRE National Executive Council meeting, all the 16 regional executives never be share or the office of the National Secretariat of GPRT. They could share now if you are shared that, you have a lot of increments. And for now, the proposal. To see the proposal. Okay. The financial date fair no increment may take effect. All right. Yati just I mean, BB any ever about when champion. Yo, Madam Asipa, Nyamisha. So inti abusia opani na ko twin komo no edin a ono no eje so ene Samuel Amoa or Deputy Communications Director Ghana Private Road Transport Union ene ne kokobo en komo no mo messages ya mo de ba ene ye beka ho asem we see a friend Usian Faustina or say good morning to Maakye crew. Glorious happy birthday in advance and come me daughter Victoria Sian or Odan Old Town if we mame any nebusia I wo Odan Kwantaho and a omo kachre Victoria Sian se omomano I would pa in advance Sian Faustina
ɛna ɔde message wei ɛde ɛbaayɛ saa nso so ɛna wei si ɛfrɛ no Ifa Ampon ɔsi good work. Ifa Ampon ɔsi good work. Na mehwɛ Ifa Ampon wei no anate sɛ ɔbɛyɛ ɔsɔfo kyɛ ɛne ɔsɔfo yɛda ase papaapa ɛne wo ensempa. Okay, yɛbɛtoa so na nkɔmmɔ no ne ate aka mu nyinaa no yɛahwɛ ne yɛyi afiri hɔ na mmom wogu so etie nkɔmmɔ yi ahoɔden ne ni hɔ no mu a wo sɛ waso bɛyɛ hye kakra aso bɛyɛ hye kakra paa na wote hɔ no mu a asɛ wonkyea wo ho asɛ wonna asɛ wonyina hɔ yɛkamfo Yesu Mo Herbal Center wɔn mo Kumi Herbal Tea no de ama wo anɔpa yi Kumi Herbal Tea no yɛ chief immune booster ebe boost wo immune system no wobɛnya ahoɔden mapa na wode adi dwumadie bi a wo edi na ne ɛteɛ ne sɛ Kumi Herbal Tea no woyi baako a ɛte sɛ leptin no na wode ato nsuohyie mu nsuohyie deɛ ɛde da wobɛtumi anom simadu ntɛm gwa wobɛdi kan abɔ ansa na wadidi wobɛnya ahoɔden de adi dwuma paa ma mente nkɔmmɔ wei mfiri hɔ no mu tɛw na afei yɛnsan mmra yɛnkɔ ahoma no so na yɛne onimunyamfoɔ Kennedy ɔsɛe nyaako adwumawura akyem so aduro manfoɔ ɛwɔ hɔ kyerɛ sɛ ɔntoa so adwumawura san wo biribi a ɔba bɛyɛ kodi ho nkɔmmɔ ɔno abɔ wote yɛnka no pɛ maakye nyame ahu yɛ mmɔbɔ na wo nso great na yɛnya ne nteɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena wokyerɛ sɛ akunafoɔ a ɛwɔ wɔ mpasua no so hɔ no mo woboaboa mu nyinaa no na wayɛ ɔmo adɔyɛ kɛseɛ nea yɛnyɛ teteɛ no no wadaroma no kuro mu ankyerɛmu ne sɛn amemfa akɔnya ɛhyina nkyia wɔtiefoɔ titiri mpɛso afoforɔ a wɔtie nyina no pɛi ɛyɛ nokorɛ wote sɛ mebebi saa dwumadie bi yɛanya no boa ɔkyena no paa na ɛyɛ nokorɛ na na bronya biara na metu saa namɔ no bronya biara mepakagyi nneɛma na mede ama ɛyɛ me women organizers no na ɔmode akokɔ ɔkɔfie mu na ɔmode akɔ akɔkyekyɛ titiri di ama mmerewa ne wɔn a mɛfa ne sɛ ɔmo so ɔmo kum ewu agya ɔmo no na afei wɔn awo ne pressure ɛda ne so ɛyɛ me election a ɛɛba nti ahoboaboa no ɛne anamotuo no a na me tu no ɛntumi ankɔtɔɔten ama mɛ nya mmerɛ me nkyabea afei na mɛtumi anya mmerɛ kakra nti sɛ mɛtumi ɛdi sɛ adwuma no na ɛsiane sɛ mentumi nkɔ ɔmonaso maako menya saa mmerɛ ne nkɔ maako nti na mayɛ madwene sɛ yɛnti a neɛ mɛyɛ me sɛ mɛbɔ dwa kakra ɛwɔ ɛyɛ suatu ɛyɛ bosome yɛ fɛm na biribi a ɛwɔ hɔ a mepɛ sɛ aseɛ bi ayɛ a meyɛ ma ɔmo na makɔ so na matumi de ayɛ ama ɔmo nti wotie a na tete nti nyame adom a ɔkyena no yɛbere bɛn na akunafoɔ no yɛahyɛ da akɔyiyi wɔ mo anaa obi a ɔyɛ kunani ɔwɔ akyem so aduro abatoɔ mpasua so bɛtumi aba bi memayɛ na so wɔ fm no so no nti woba anyɛ no a sɛ woba nso yɛbɛhwɛ sɛ nokorɛ sɛ woyɛ kunani a yɛbɛhwɛ baabi a wote nyɛ bisɛm sɛ nokorɛ nti announcement no yɛmfa nhyɛ yɛanyɛ ne kuntunu ase yɛde too me fm no so Promotional FM so yɛde to information center ɔpambo ɛwɔ so aduru nti no kyerɛ pɛpɛ sɛ nyɛ suma ase adeɛ bi ayɛ na sɛ yɛyi nipa bi ɛka sɛ obiara a ɔyɛ kunafoɔ nkɔnkɔtwerɛ ni mmaa kunafoɔ no titiri nkɔ so ɔmo na nkwalaa gu ɔmo so ɔmo hwɛ fi nti ɔmo nkɔnkɔrɛ nti yɛ nokorɛ pɛpɛɛpɛ ɔkyena saa dwumadie na ɛba so na wadaroma ɔmbɛyɛ dɛ hu sɛ ɔmo ɛbɛyɛ nyinaa yɛ akyem so adurofoɔ sɛneɛ nti na meka sɛ ofi a wofiri mu bɛkyerɛ nyɛ sɛ ɔbaa a wobɛkyerɛ odin a wobɛkyerɛ odin agya wo telephone number wonim ofie number a waba maka kyerɛ mpanifoɔ nso ɔmbɛgyiri akyiri akɔakɔrɛ sɛ nokorɛ sɛ asomasi yi anaasɛ ɔbɛntin na maame na ɔbɛkyerɛ no din ɔyɛ kunani ofiri yɛmpɛ so asu ha ne fie wɔ yi yɛnya confirmation a ansa ne yɛde yɛwɔ bi yɛde bɛma wo na ɛnyɛ sɛ yɛnyɛ check koraa ne yɛasɔre a ne yɛte baabi ne yɛnyɛ no saa ɛbɛhwehwɛ mu ansa ansa ne yɛayɛ ɔmo adɔeɛ no okay nti honorable bɛpɛ sɛ ɔbɛka adeɛ a mo bɛyɛ ama wɔn mo titiriw anaa wopɛ sɛ wɔma no yɛ surprise
Oh, say be a surprise. When you went to ya, can you two jadi again and surprise. But senior Brunya Bia no ya na me mom, if ya we take kakra mana kwani. Oh, okay. Tina mobile at the current second year the mouth. Okay. All right, Teddy na said ya wo kan no nyame yadom wo kyena yi nyina beba na de ani abedi akire nti ye de besi ha na ahoboabo no atoa so. Ye beda ase anopai. All right, nti ye ne onimunyamfo Kennedy osei nyaako achimso aduro mrahye bedwani no wo san ekọ se etu ahene ne yesi ahenefo e wo achimso aduro ntoa no so na nwuma papa a wo gusu a wo ye no onkoso anye nkunkusi ase obi sha de papa se aye mane ye wie ne eti hai adwuma papa a ye wa hai na obi afiti prekope osimidim sika e ba beyi ayi of friend saying obo ba de afiri Ahenkan FM sika de ye ukase wudi akira a wobekọ na so enyi sika bia na yedi enyi sika bia na yedi o sika de yedi but enyi ni nyina na yedi sika bu ho no ane ye friend kofie kowu bọ no so wote ase ye bọ ne bam nti nipa mu no de obe yanche ho aso o deshi o kuya den kofie obewu nti nye sika ni nyina bi na yedi yesremo ti free sa line so no de ho ni hia mpa so aduru ho no e na achia se ho no e ho ni hia me achia se ho ni sei no che mama afo o toa so e ka kire mu pen che mama afo o toa so to omo e che polytank omo e kire abura mu nsu abura mu nsu no de baaji bi nom ne nya nkwanya hoden na so tutia won obi akọ first term na ni so ade hunu kura won settle down ye free fiance ye betu no ne how ne say ye media ye beka no kura na kire wo ye nsem trofo no kura ne ye beka kire wo enne ukọ achiase kwa achiase constituency omo akwan ye kan ho asem kan yi akinkansu kwan yi a DC no ankasa kra no eduru bi a ono ankasa twetwene na yi etrose kosoro ni wapia ono ane ka akoda ekwan no nyame adom omo de ama contract I can confirm to you say contractor e wo kwan no so a omo hya ase a yi saa omo gates yi omutututu yi ekoso under chairman mafo achiase for one district one hwan agenda de ndin yi am ye ena no aye kokofa ho no mo akaka kra bi no mawie prince o wa achiase kra bi di adanse sa agenda 111 akaka no ma ya wie ehensem a mo twen finhie dum yensanie na nanom amakwan chairman mafo nom ene DC yo ho mo nyina kan mo ho abom amene aya asumdwe wa achiase ho okoye se ne nanahema one ayi oman hene owo ho omu nyina kan bomu a omo pirimpuntu ho a fe keke achiase market yi anda chema mafo one ne DC yi hwede omo aye na ofi tu sorry preoccupation betu se dien asembe na aba yabe kan okre na kire o hwan na wom live so yi ne yene nkonkobo enkomo okay yene owura Edmond Johnson Chreme Eastern Regional General Secretary Edema Public Sector Workers Union yene nkonkobo nkomo na yenye na adwen kyerɛ mfamfa no Ghana card no salary policy no ho agya Edmond what yenka Ahenkan FM si Maakye ya agya na bibia bɔkɔ de nyame adom asia kwa beti ena ayi na anu so no kyerɛ sɛ kokonte de wo pepa na wanya bi adi na awotwe ai manya ya de radio ase na ne we de no Ghana card no salary na wo Ghana card ni bi ba cha ne wo bi o ene sɛ ne wo de wo da wada mo members ni nyina na ɛwɔ Ghana card ni bi ba cho de bi na yesho na mote se policy we ba no muso musan
policy we no say by March, no Ghana card, no salary. And maybe also the policy be about the unity or more a day back. It be an or moving the ghost name. And not for. But me a woman say that timeline or more dear master match. Now no card, no terrorism there. And the idea you move it be boy. I didn't see American sir. The Abra National Identification Authority a process card. In fact, people will be answer and card. And you know, that's I'm speaking to you, will be done. Public sector workers, the breed or card, money. Now, need your money be crowned, the breed crown, a minimum cost study leave, a were breach. Make us a crowd, money I'm buying or mother egg on a card. But they have to be paid, 7 days with pay. Obisu okra public servant, all right, but maybe another bit say ya real stroke, cancer, kidney, nazi food, affecting. It's time we are no say. Sagana Tadi and Yadia, Mr. Akambi. Any can say no Ghana card, no salary in Marcha, and maybe a minia, and Yadia the bois Ghana workers, think public servants. Ghana workers in general. And the Americans are say, you pay no kurano, comparatively no, a idea is a was Ghana. And so I can say, even 1 month, Untia Ghana ni eka a day away Juma. And no, and then a percentage could be a cool. You move it I do loans here and there. You move it our responsibilities. Make us say all the cycles, DECE, Omoko SHS. SHS was also a call university, and in TCIS or Moko. It is a 1 month, now even 1 month, you can say, Ubia Yajuman or Negana card in June Cadia. And it will bring state of confusion because Ghana workers and Ghanaian workers are more bored than that. Now, I can say, but so me as only Ghana card in Diminti Arcadia. And Minia, the same degree in a reba. A movie be crowd who are able because a movie in the one a cabo so near. The baby a shop money. The baby a tear light door. The way that you water bill, you would depend on saying so. The day down in the now, young as us, you could moment part, a drink, and a baby. The policy do if you are more eradicated, goes to me. Any other things, no Ghana card, no CDR. Mean to make us say, but in the long run, no. So, mom put you on say, or more can say, she said, almost register a SIM card. So, I'm what they call a man TV. Almost do one and the ensign register, and I'm what they call man TV. And to almost change this in almost 3 times, and so now finally, or more a year. If you got a match, we are only card and a card, and then many are buying a na bepem sabre na eja kyereme se mo members nyom nyina na Ghana card ya se ase ebi mu so de niam edi agro akrew ana and Americans and they do away the 4th of DSC. They do away the 4th of DSC in the sense if crowd na say and say it's kasem and I tell my buy and can be so in Ghana
So what I say. The system and they are 100%. But as I'm speaking to you there, about nearly public servants are they are nearly 90% they are cast maybe. But I never perfect situation say you now between any. But more when you have also a situational event and other. So what I say, I don't know. The basa you did me more time kakra no month to the facility or more when your card. We said here that we cannot get a perfect situation 100% to be a card. We cannot assume that. And the other the match and not media. But from baby among some no, do you see our policy? They say at least say mbambe a pruti sa ghost names no krana be minimizing kakra. Oh, that one the Ghana the never be cost to and then name or man in the movie who actually we say a bit to me minimize ghost names so because make us say in America we will be through with Janica. Ghana carry the crown or need any never be and the name as a policy and say eradicating ghost names. Make me pure. Now you withdraw neighbors for now a quarter or more my career. So in year 23, 25, a bit near quite meaning because ghost names to be our aim. And the Obandia, the policy bar, when they ensure they but meaning I say it's some reasonable extent and a bit boy, young Ghana. It's an idea mean to me and cancer MY. It may eradicate ghost names. The bit to me the rules, first sectors. That is 3 years each in a way. As I may problems and in the American and a bit to me a boy. It's an idea main can when the American say, so much to me do know who say, Nipper be about 10% in American or women register, they can give them extension. Okay. Irama, you're not seeing fancy her. All right, bibi any abesa ba wonche biom tie abusua ye ni owura Edmond Johnson Chreme or Eastern Regional General Secretary Edima Public Sector Workers Union of TUC Ghana and ye neko bon komo ye no Ghana card no salary policy no ma ye na ne ye homra ye ba nkomo no ye de aka nyina de to aso e de ama ye ba. So ehina kukrantu mika ejina me kwapa kwanya ma me ba wo Bright Senior High School. Ayo madam metro na ye de ho ans na me ba ko school. Oh fine. Yes wo mo ya de say. Eh enya gro me ba no JHS results ba na enya kra. Oh school choose ye kwara mo paso mo fa no. Ai na Bright Senior High School me train ka me de ne ko na ngoma. Na wo mo ya courses ben. Bright Senior High School all secondary courses. General Arts, Business, Home Economics, Visual Arts, General Science, Agric Science, Secretarial and all technical courses. And construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School Suho, Wabafelu baby pennas out in a bar on Felibio, and you want Bright Diploma College, and also all diploma programs. Nina Awa Kukrantumi at Chim Eastern Region, forms our all regional post offices and a radio stations Pimu Frey 024 207 1185 and then 0277 147727. Great Brace. We surpass all. Tomrosi, no finna tell you say. Media down to us, no matter how far we come from. A mighty power of a buy. Adaro, a face or the mighty power skin ointment. Abeja, ama a 200 year rabbit to say, Kakare, mighty power expert ointment. Your cocoa drama, Pama, or be a cocoa every free. Say, would the Mkunis Raslas pay, not echo. Order for Antina and Makoko and new them. Mighty power says, so we young at him, not yet the stone cracker. We hear mighty power keep fit laxati. So we have no bomb kudu, not a kutua. We hear mighty power keep fit laxati. A bema we have no more. Mighty power tony, a young Mississippi. The Mamma Johnson, dear more for sunny. Mighty power. It's your potty. Send me and your mapping for a battalion of Colano for and then Kola or Munyan Fiedum. At 0242 725 009 and now say 0243 122 192. FDA, a get in crack to
Abina, yanitam yankoi. I was a copy drone mu. Minantika cry and my bread. I want Yagumiso. Mensumenti apo. My hojo. Ma posu to me. Machinka say me ya. Mentino mochi chumi ankasa. Iboye. Ah, na our father Monsone. One chankran yebe you. Yantiapo. Na anyum ye. Mendia J. Na heba for ya waya na heba mixing na fever mixing. Woman dear dufuphobia bejaswa ye frano na Ibo mix. For general well-being, I don't asam yare you. Embassy between your Jumaden. Na Ibo mix no, a yema will be a on to me, and Nasan Honam Yenbre, a Tumian to you. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know what way I ain't winning Dean's way. And no Namobe here, na herba powder. A best munipedriano, and what did be back. No Driani by a day, I'm a multi-beady. Na herbal powder. Not the baby boy, and then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedin Kratoyatum. Mimo wakwaba eba OPK Dynamic. OPK akofa OPK iPhone Type C cable abam. Yewo OPK iPhone cable. OPK Android cable. OPK Type C cable. A itimi charge Type C phones any devices biya. Na cable no eye papa enhoso eden. Eye the fastest charging cable a ye de abedwaso. Eye 200 millimeters. Ewa eniti baby biala o prog wo biya no. Obetimi de a charge o phone. OPK power bank yewo 50,000 and 30,000 capacity. And yet the fastest charging power banker. Ye di abedwa so a your iPhone, Android, any Type C cable. I was so dada. Now so what charge it will last 4 to 7 days. OPK Airport and no so ubetimi dia connected phone be wo we say. OPK smartwatch and so no ubetimi connected ama phone bia. OPK iPhone batteries and so a iPhone 4 de no. Ana afi OPK multi socketa 3 USB ports a room a charge fast. Ni cable na e ka hono a 3-in-1 e betimi a charge iPhone 100 and a Type C. OPK no chi. Hey, na den e koso amani aji say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. Wa pass ankasa. Hey, na school ben no eni omo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko tro ne de enye crowd. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. E penny for sister banchinya. E jana kire. Abofra no de o sister ni tia bon na wo hu hwe a. Faniko only believe. Afi omo mo tro so hwe ni nyina pa. Menua, am afra no ya dachi o. BC so hwe omo mo tro ye. Say wa pass yo. Say won pass yo. Faniko only believe. Na the sia me ne worker say no woman bia admission a wo mo che mmofra no. Form 1, form 2. Konya da ho no mo se sia make say. Hey, enti awofo anya age omo ye de say. Ye kan kire. Ye say body anyone ye din kanfo. Only believe papa. Abofra ne ko ho na ne so hwe ne de. Ko bia school be ma chechire for me for so mmofra na pass ne de. Wo mo be ye. Wo school fees so de ne board and form boko. Obetima tua ne installment. Kakra ko yisa abofra ne be wie school. E school ya bia ne platform ma won admission. School fees ne crowd ye e ma ne nya dadwen. Wo dia ne say wo de wani be kire mu. E wo only believe senior high. E di for wani kire mu wo achim ko krantu. Anasa fresh 0240 202 148. Anasa 0247 670 736. And 0500 041 317. Only believe senior high school. Yeah, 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 Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's se watwen am yakot J enkrato aba yetwa so ewo eha enomo ye kwanim ifiada boja ye wona watwe mu ne egusu ayede ma wo no ifiada de mu amunim se ne ya na dwumadi ne siko eduru ba bia na protocol no ato afa so no afa ne saa no kure nso de be ka kire wo ade ye de na ye enye kan okura kire wunua nya tem didie ebe kan okura ndi achew ntimi wie no ma candidate fo no so ye important ha achiase suedro esone man so across so ofo ase ayirebi amra grazing oda aha
yɛbɛba wɔn hɔ na candidate no nkɔmmɔ no yɛaba bɛpraprɛkyi kakra deɛ ama yɛbɛkɔ ahoma no so ne akɔte nkɔmmɔ wei afiri hɔ na afei yɛaba bɛtoa so yɛne kasamafoɔ de ɛma National Council of Parent Teacher Association maame Irene anase Irene Sam yɛne no akɔbɔ nkɔmmɔ ɔba pa Ahenkan FM so ni maakye good morning na biribi abɔkɔ deɛ nyame ado biribi abɔkɔ ɛde rade ase afihia pa nso afinkɔbɛto yɛn great Ghana Education Service kyerɛ sɛ ɔmo de code of conduct ɛde ma pre-tertiary students bi ɛde aba menim sɛ mo ani gya ahye bi so a makenkan bi egu so a yɛkenkan a nea yɛhu wɔ mu no deɛ so ɔmo de bɛyɛ adwuma mpa anka ɛbɛboa mo nsa aka bi ɛnua me da se na mɛfa akɔnya nsuo de nkyia kɛse ama Ahenkan etiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa na abibia sɛ bɔ maba so ɛwɔ adwuma a modi ɛde aboa yɛ man Ghana titiri deɛ ɛfa ho metua ho na National Council of Parent Teacher Association yɛn ne yɛ adwumakuo a yɛhwɛ PTS dwumadi ɛwɔ Ghana ha nyinaa na afi yɛsɛ ase ya nkɔdaa yi ɛresume yɛ naana yɛnyaa no nkyɛyɛ yɛnyaa krataa ɛkyɛ sɛ GS mpanyinfoɔ a wɔyɛ policy implementers no the code of conduct aba for all pre-tertiary institutions in Ghana. Na yen so yenya akonya ehwe mu ye senya woken ya kenken ma kosi etire na ye hu se eya adepa ntisha mu dia ba ne die eya adepa na mde tin pa se adesua die ne ho ebesua the discipline kan ho ebeye yie nti unse the last year ni ma ye encounter so many kind of indiscipline and course was school bebree no ejina so ema GS for this universal code of conduct aba say who school kwa dia literally efikeji ekopin senior high school dia e was say utumi ebo brapa amawade sua no so edimu nti yan as parent teacher association NCPTA dia ye for that disciplinary way na aban na GS e dia aba no na yen so kenken mu nyina ehu the kind of sanctions that ho any the kind of character and molding ne hu nyama bebre a omodi aba no na ye hwe mu nyina no ya de papa omaye ni ye pa omahye ni ye pa na nso ya how kese ne say ya hye mra no ye bedi so ana eba ne say obefuma ye bedi hye no so pepe ama na be deterrent ama omo we tu ne mu se wo ya sa de we ya ye di be ye oni ana nti ye ya hawe o ha no but perfectly no de omo ya de pa ye bom aba so some this such a code of conduct aba tin be ya be ma discipline no aye akoso e wo ye schools no mu e wo Ghana ha we ne de di kan ana se de di kan kra ye hunu se ye de code of conduct bi e de aba se enye we ne de di kan a deɛ na dada na ɛwɔ hɔ no mo no yɛntumi amfa nyɛ na weenu a ɛba no deɛ ne yɛde ba bɛyɛ soronko asene dada no deɛ kyɛ ne sɛ yɛhwɛ mu no yɛhu sɛ incantity na first no na school biara wɔ ne deɛ school biara wɔ ne code of conduct a wɔn hwɛ sɛ nkɔraa no ɛbɛyɛ yi nti akɔraa biara kɔ school a yɛde ma no no go to no what here say we are the be oni but in recent times the cinema be na course no akoye common tena course wo Ghana schools Ghanaian schools ni na tina was say yes for tena no mo ye code ba ko I no be universal o bia school bia be this code no so and I can't say no so but osha the kind of a year a woman no a idea so trending issues trending a benefit prescribed a dressing ye who be brave if your boys you go school now you set ya so yen taking in obu an twinwe fu be brave na guni choose no on the school obu wa uniform e so no won share no akosa de foforo bona girls yi ebi ma edidu ku abomuti ebi so acheche mbeme yi say any number time here for say the saw we na ma capture in this time am person be adwuma dia
na ɛwɔ sɛ yɛdi so sɛ yɛbɛ enforce no ɛno na yɛde yɛnyɛ how kɛseɛ because abibia ma de bebree wɔ hɔ and ma bebree rules now can bebree wɔ in the time spark wɔ hɔ but yɛntumi enforce ne yɛnti no yɛhu sɛ abibia na nyɛma bebree naa den ɛyi ne tire ɛwɔ most of the Ghanaian schools a yɛwɔ Ghana ha no. I see, but you go so you go through no ano you party bia and no talks about the absence from school. Almost just say akwada no ebia ya makwan na ebre e wo say or the report no or ye late ya or case. Afei academic activity bi koso na say oni ho no na wanya any reasonable cause anunti ama oni ho a eno so owo case. But yenwe akwada ono no onde ne ho ne maame ne mani sika ansan wakọ ne papa ne mani sika ansan wakọ nti ya bie school na me maame mfa sika maame papa mfa sika maame na me ma ya adenti na wo se yetwema so yo menye ehwo no na awofo ya sɛdeɛ no ebem na yɛn at NCPTAs abibia isha awofo no PTA meetings a ye mom ya aware sɛ the first nkwa no ti yɛn nkyɛn nko adeɛ we have a role to play. Eyewu owofo wa sɛdeɛ sɛ obenya na oba na akɔ school na wakɔ school ntem so ye day student most of no ɛyɛ yɛ sɛ absenteeism ni adeɛ no ɛyɛ na ba in the case of if you are day student na bebree na enko school ntem afei so reporting time no ɛyɛ so important esan sɛ bebree na so ye be school a ye nyankɔ ye betwen kakra obɛhwɛ no na wofo no kɔ gya akwara no kwan so onko school. But one when say the Akwana go to school, it's not going to baby. We have encountered such issues. Nkwan ye be school I will put down Mokwanya, Omunko school near. One more year, the Omope, it be a 2 weeks time from our report in school. Into Sanchi say, no, a back care beside the Enoma. Omophobia, who's our code of conduct here. Yen, you better start to your house at NCPTAs. See if my move for not tea at Chester, and see what schools limit. Into the Bible school, make sure that I am awake now. Also be aware of it. Now what book can be school them? I can't see and check quantity. A your phobia said yes, say, or better say, I can't school them. Ye be school, I can't them. Ye poor uncle fear, ye man quanya, what could fear. Into your yes, I text ne dear. No, yen as I will for ye, Philly, I am back. School ne dear, or make me your more dear say, to no one say abano. By yen as I will phone, yen I can say now, and I say, more than I say, ye beboa. Na amansi say so edimu amaya yembane ye yenti. All right. Mami ma yana senior fancy and yen hwe anim say we no mo de aba no enye one of the documents ye keep just away and chef near the be adwuma ye be da se bibia ne ye be san ba nchen Me pacho we de ye be kon kakra no. Okay. Na me we nko na mo nsaka ya na code of conduct ne pe ina aba mo aso ye. For now no de we na ne ye pese ye ka ho asem but say o bi before for pese ye ka ho asem. Em say o raise code of conduct no. O mo san so the guidelines bi ba ye. A mo say ye ni enu ye PA fo hye ye. Ni nim say manya santi ye na ana say sa ka na meji mo. Ye betumi aka ho asem. Yo minia yes saka na no so mo release the can code of conduct no. I no GS in for no come asem say no omo wo PA omo ni PTA afi so na say teacher for aye components of the association no omo ya ye say omo be yi omo free ekuo no mu na so PTA ade a stay for 70 years and over a registered entity as a registered department at NCPTA now register company as a private entity your mouth certificate of a commencement of business and a certificate of incorporation into incorporating all the schools, all the basic schools in all the regional bodies in they are part of the NCPTA a registered entity yen so can register general department a book no mo afi bia na renew as an association inti adenti nende obi betumi abeka say eye PA enye PTA titafo no wo mo no motion kran in school yen ntimi nche yen ba de kwan bia so inti wo mo ne ye kwa de yen ba na eja o mo so mo nhwe o mayin adenti na ebeti ko ne be yi o mo afiri mu
na yɛ ma ɔmo deɛ ɔmo ni bi sɛ ɔmbɛka bi afa ekuo no nti ɛhɔ no yɛ how kɛse paa yɛhwɛ afei so ɔmo nso de auditing aba sɛ ɛwɔ sɛ how can say yɛ private entity no yɛ ma public entity na ɛbɛ audit your account. It is nowhere done. The private entity like NAT, na yakɔfa DES anasa buying entity say on the audit on my account. It has never been like that. In the way we na idea a contravening yɛn association no yɛn hyehyɛ and we are not happy about it. If yes, right here is for say they should go back and look at the whole thing again. Na yɛn hwɛ kwan bɛfa so a yɛbɛtena ase yie. Kwa yɛn no ma tena ase yie paa over the years. We have collaborated well with years of officials. Even when we are going to register this company, yɛn no mu nyinaa na tena ase during the time of Mr. Michael Nsowa, Papa Michelle Anope, ɔno mpanyinfoɔ ne yɛn nyinaa na tena ase. Yɛ then President Alexander Oyi a wɔnyɛ mbɛɛbi kɔ. The current president to crown Mr. Atu no also cancel the delegation India. Almost cause why share yama and say na and yes is going na ye. I didn't end that year. What kind of difference in a bar? More person will chair and say, yes, I must say, yes, I must say, what more say I say? Obia de no. Just say na your common goal and say, ye beshana yembe ye your aye. We are all stakeholders in education here collaborate with Beboa. I'm an education na ye. Fair education policy be a biano, young PTS, young so ma, a bedjagu. Into who stands say no, na yambua, na humasiaso, and ye my na. Okay. Yan so that's a papa, power brain, what I do when you're my baby any ever sound about Jabium. Amen. Mammy Irene Sam, a public relations officer at the National Council of Parent Teacher Association, and the other chain. And come on, me emphasize that so Emma Boafo a womo da Roma omukra yi mu ayegu so a edi dwumadi ho chiame ede emma wo na yesu mu na ne egu so e ka ne ho asem a o kire se kumi herbal tea no ebo boost immune system ama yam yenya hoden ye de edi dwuma hodo bi a ye di anopa no be yi bag ba ko simadu ntem fatunsu hiem eye de ne obetumi anomo a bone gwa ansa no ape fufuo ni banku na chiri kwan atai anwumra nso so wadidi awie no wabɔ o bɔ kama na fe odi ada woyɛ ne saa wobenya hoden na dwumadi bi a wodie no watumi ahwem adi woyɛ ɔba a wafa yafunu woyɛ ɔba tan wo mabɔfra nufoɔ ana akwada a unyanya emoro 10 years enya de a wobetumi afa kumi herbal tea no ebi yen potem ha me kira achim dan ne so aduru ne potem ha ne de War Green Pharmacy ya wachim dan estate Masari Pharmacy e won kwantanum Chumesi Drug Store Amoafo Pharmacy Ochiniba Kennedy and afei okọ Bosome nso a Bosome e wo so aduru Bosome Pharmacy e wo so aduru Wofire Drug Store e wa achia se ko na mawonsanka kumi herbal tea no ebi Afrakoma Community Hospital so se men kan kire wo se eye etwon e na age wani je firi wonsem a brai na obeyi twene firi hwa mo wani je no a ba bi ekokodi ye ni nyina asan ba asomdwie mu ho hare kwan so obetia twona ma na dwo nti se esu se sua nti all the chores enketwa kese ni adantemo no mfa di nyina mra ye badwu case no ama aya asomdwie ye ba chawo Afrakoma Community Hospital no ewo enkran ama saman Olympic Stadium kwantempone so oyi eno si nchen a OPD wo ho lab theater labor ward your children's ward enso so wo ho no 24/7 doctors wo ho nurses wo ho omo nipa ho abotre behwe ama ho ato kama fa number yi na frɛ unimu bi etwo tete no a 0597 005963 0597005963 Pepiase Ampedu Enterprise so on also the cement iron rods strong marine balls or the air roofing sheets papa bi accessories binding wires wire mesh head pan shovel block machines and air blocks nankasankasankasan and so you bi and which so or supply me any abo quarry dust ni nyina or supply
ɛne gye sɛm ne sɛ ɔwɔ cars akɛseɛ wɔ hɔ a wotɔ nneɔma no wɔ baabi a wokɔ biara de bɛkɔ akɔgya wo kaprɛ ntua Pepiasia Mpedua Enterprise sɛ ɛba na dansie ne ho akadeɛ deɛ a usan ɔno no hɔ no mu a nea ka wo kɔ ne nyinaa no enkyirikyirimu nko a na kyiri wo bɛkɔ kyirikyirimu uhyia bɛɛma agya tie bi ma me uhyia ɔbaa ɛna tie bi ma me kyerɛkyerɛ wo nsɛm mu sa yɛmisa wo hwee na wo bɔ amaneɛ mepakyɛw fo ani kyerɛ mu wɔ Pepiasia Mpedua Enterprise na kɔgye nneɔma papa fa kɔyɛ wo dan no ɛnɛ nsuo tɔ nsofa mu ɛden nyame yɛ wadom na wutumi kukuru dan ne bi si hɔ a ɛyɛ afa nneɛma papa na mmoa wo akyem ɔdan boabo kwantempɔn nso wobɛhunu yɛn yɛbɛn Akim State Junction Jubilee Hospital soro hɔ nso a wobɛhunu yɛn mekyerɛ Jubilee Hospital ɔmo soro hɔ ɔmo nkyɛn hɔ bom sɛ yɛapenti adeɛ no fɛfɛɛfɛ akokɔ sra adeɛ ne tuntum a yɛatwerɛ gasɛm deda mu bra bɛtɔ nneɛma wɔ hɔ ne fa kɔ saa nso so ɛna nkwantanum hɔ New Market no yɛne ne die animhwɛ Suadrofo nso behunu yɛn wɔ Apiani Junction yɛne ne die animhwɛ wɔ hɔ saa nso so ɛna Akyease nso behunu yɛn wɔ Ahwene ase ɛyɛ 0244 166937 0244 166937 0208 2991115 0208 2991115 ofrɛ saa numbers yi a adeɛ sɛ Pepiasia Mpedua Enterprise obɛgye wo so na afei nkɔmmɔ baako mmienu a wɔsɛ mu di no mate afiri hɔ yɛfiri hɔ no mu a ne yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ Mass Gas Energy na massifoɔ yi wɔn ɛɛboa wo ebia no adwuma nti sɛdeɛ yɛn adwuma yi space kura anim na wode bi ahome no sɛ o cylinder gas ɛwɔ mu sa na wɔamfrɛ wɔn a w'ani bɛhia pɔtɔ ho paa anɔpa wote ha awia wote ha anwummerɛ wote ha na ɛbere bɛn ɛde bɛkɔ akɔfele wo gas no ɛno ano sɛ wɔbɛfrɛ Mass Energy foɔ ɛwɔ 0532 929189 0532 929189 ɛna 0554 391610 0554 391610 sɛ wofrɛ saa numbers yi a medɔfo baabi a wowɔ bia wɔn bɛfa wo cylinder no na wɔn akɔ akɔfele sika a wode ma wɔn nso wɔn nkɔfele no ɔbɛn ne saa pɛpɛpɛ owie a wasan de wade abrɛ wa ɔnye wo kaprɛ da bia gas wɔ hɔ na yɛn yɛ deɛ yɛni sɛ ɛnɛ yɛ ama wobɛkɔ ne atwerɛ borɔfo no gas saa nneɛma no nhu ɛwɔ Mass Energy gas filling station ɛdwɛda kɔpem dwɛda ne yɛyɛ adwuma yɛ gas no yɛ heavy ɛne nti sɛ ɛgu wɔ cylinder no mu a ɛyɛ afebɔɔ na wode adi wo dwuma wofiri ɔdan na woba aboaboa mpakyɛw wo nsa nifa ɛso saa nso na wofiri aboabo na wokɔ ɔdan wo nsa benkum so wotra ɛyɛ rice under fitting shop bi wɔ hɔ no mo yɛn ɛne ɛhyɛ mfimfini no a mpakyɛw bra hɔ no mo na ɛbɛ ne yɛn kambom na yɛndi dwuma Mass Energy gas filling station wɔn mu da mu soronko frɛ wɔn mo na wɔn ɛne wo ɛnyɛ adwuma buronya yi nea ɔboa yɛn ma no yɛ dɛ paa yɛ frempɔn san sɛ ɛmo a ne yɛ pɛ drinks a ne yɛ pɛ anwa a ne yɛ pɛ ɔyere ahoroɔ bebree a ne yɛ pɛ mackerel ahoroɔ a ne yɛ pɛ macaroni ahoroɔ a ne yɛ pɛ biscuit ahoroɔ a ne yɛ pɛ hampa a ne yɛ pɛ frempɔn gyina ne nan so adwuma wura asɛm ne meka yi o frempɔn ne deɛ dɔɔso but adwuma wura no ankasa deɛ ne yɛka ho asɛm yi frempɔn man so kɔtɔbere no ankasa deɛ ne yɛka yi ɛda frempɔn na busua ne yɛteɛ ne sɛ watete ne nneɔma ne so a sɛ bia wabie provision store bi ɛna nso pɛ sɛ ɔkɔfa nneɛma bi gum ɔtɔn a wobɛnya sika kakra na ade ahwɛ fie obi ɔno ma ɔde ne ho hia nyinaa ɛna ɔde agu ne nneɛma a wɔtɔn so Frempon Enterprise deɛ wɔno no wɔse ɛyɛ ketewe se ɛnyɛ dodo awurawura so ade aseɛ esiwa no nesima no a ɛno no onua ɛne nti wɔbɛyɛ yere ne nneɔma no so a sesa ne ho hia nyinaa de abɛgu so wantimi antɔ a egu hɔ no mo ɛsɛ yɛ ahemfo ne bedie ɔso woni sɛ adwuma no nti watete ne nneɛma no so watete so fofofo nti provisions na wopɛ sɛ yɛ cosmetics na wopɛ sɛ ɛyɛ ɛnwo yi sisi kura deɛ wasan kura kɔfa ɛwoɔ no papa ni bi o papa ni bi ne wɔtɔn ne hɔ no mo a dwumadie bi a pɛ sɛ okoko die no ma nsa nka biɛ na ɛmoa wo Frempon Enterprise na ma adwuma pa a wɔyɛ nti adwuma wura no mo ana mo de ma no ne nkorabata wa bi miɛnsa kɛseɛ ne deɛ ɛyɛ Madarina Hotel aseɛ hɔ a wobɛhunu yɛn
saa nso so ɛna wokɔ ɛyɛ nkwantanim hɔ no a new market hɔ yɛbɛbie yɛn nkorabata no bi ɛwɔ hɔ ɛno akyi nso kane GN bank dan kɛseɛ a wɔm ɛwɔ mobile hɔ no ɛyɛ adeɛ a ɔwɔ hɔ ɛnso so a ɛhɔ deɛ ɛyɛ drinks nko a na wɔtɔn nti mu a mo wɔ asuo gya hɔ no mpatwɔ sɛ wonkɔyɛ hwee ɛwɔ kuro mu a wodu nkwantanim hɔ no si wɔ hɔ wosi wɔ hɔ no mo a sɛ yi cars no mo a mo wɔ asuo gya hɔ no nyinaa no ya lutuo mu nyinaa de aba aseɛ ha a kyerɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa okay ɛnya asɛm ketewa nti wo deɛ ne sɛ woduru nkwantanim hɔ no ano wasi wokɔtotɔ nneɛma no wie a ɛhɔ nso mframa fa hɔ kama wɔde ayi canopy abi si hɔ no mo a gyina seɛ ɛnya nduru so obetumi akɔgyina seɛ ama mframa papa bi abɔ fa wo ho kama afei duru so a mmeranteɛ ne mmabaawa no atete wɔn anim akyerɛ wo ne wasere sɛ wo bɔɔso no ɔno bie n'adwuma no ɔsere kyerɛ nipa nti wo a wobɛto anya bi akɔdie no na wobɛmunum no akyerɛ nipa a yɛbɛpam ntɛntɛm adwuma wura ɔda mu soronko yɛsi yɛbɛka amade akye kasa tenten so ntɔpɔnkɔ ɛne nti wɔn numbers no nie 0244897525 0244897525 ɛna 0206473953 0206473953 adwuma wura wo ne wo yere baabi amu obi anyame nka mo ho mo wadwempa timbɛnyi akyɛ awurade nka mo ho pa Bright Senior High School ɔno nso menka nkyerɛ sɛ computer no ama w'ani so biriw computer ne ma wo ba no so wo akyem dan ɔde akwara no kɔtum yendi paga akwara bɛɛ dan kɔ school no nha ho fa de bra kukrantumi ha ya Bright Senior High School no ne yɛte ne sɛ course su bia saa nkrɔfoɔ no ɔmo so ɔmo dwom ho di ne sua no wo ba yɛn ha yɛyɛ atichafoɔ no nso so ɛnsa ɛso mmɔfra ne so wɔn nyi ngu mu bebree genius for ɔmo de code of one ho ade aba yi ɔmo nhyehyɛ yɛ mu na wɔ sɛ class bia ma kyerɛ adeɛ class bia na ɛwɔ sɛ nkwadaa ɛwɔ class bia ɛyɛ 25 aboro so kora yɛ 30 but wobɛtumi akɔ sukuu bi mu class baako nkwadaa egu ɔbɛyɛ sɛ 200 300 teacher ni ɔbɛyɛ na kyerɛ adeɛ no fa abɔfra ne bra Bright Senior High School a teacher for ndi ɔmo ani bɛdi abɔfra n'akyi ompie mfiri ɔno bɛtumi aka sɛ me bɛyi wasesa a great science business general art general science home economics visual art technical wɛrɛ mu nyinaa yɛyɛ ɛnyɛ sɛ yɛde ano ɛka ne saa kɛkɛ o yɛsan ɛwɔ state of the art science and computer labs ɛwɔ hɔ a yɛde ba bɛtraining mmɔfra no ɛno nti wɔnwie school no yɛka sɛ computer ɔnka sɛ wɔmede mate ne din menim adekɔde mouse ɔsɛ akura fa ne kɔ Bright Senior High Technical School baabi a mmɔfra ne da no ɛyɛ kama empuruka nye mmɔ ɔmo mpa school bi ɛkɔɔyɛ empuruka gye mpa ne bɔ so nti wobɛba ne nyinaa yɛ pia bɛgu abɔnten nanso so Bright hɔ deɛ nte sa CCTV cameras ɛbobɔbɔ hɔ a yɛ monitor nkwadaa ne movement yɛhwɛ sɛ nipa bɔnefoɔ bi amfiri abɔnten mewura mu saa nso na nkwadaa no nso so nkɔ abɔnten kɔdi nsɛmɔne yɛ monitor wɔ mo hwɛ wɔ mo nti ɛnam so koraa me aba so a naano sɛ yɛsɛ best private school wɔ Ghana ha usan Bright Senior High Technical School ho a ne aka ne nyinaa konko akyiri konko mepakyɛ wɔfa ɔba ne bra ne ɛma ne nteteɛ papa ɔmpie mfiri hɔ no wankasa bɛdi adanseɛ yɛde nyamesuro ne ɔman ho dɔ ɛwura abɔfra ne mu mepakyɛ kukura ntumi ne ɛwɔ woyi no de si nkyɛn a ɛnam mmɔden mu a yɛɛbɔ nti yɛma akwanya ebia no akɔkyerɛkyerɛ bi wɔ baabi wante Bright enti yɛsi nipa bɛkɔ wu anaso ayɛ de nti wo ma asobra kyerɛ ɛba wo so ɛma wo kɔ kɔkyerɛkyerɛ bi wɔ baabi a amfa yɛde Bright Remedial School na ba bra bɛtwerɛ ɛbɛfa yɛwɔ Bright Basic International School ɛnso wɔ hɔ nkwadaa no firi nkwadaa brɛ mu no ano na yɛde discipline ne de ahyɛ wo mu nti wɔn nyini no ɔde anyini yɛwɔ Bright International School wɔ hɔ woyɛ panyini wodeɛ wo no waso adwebɔ O level, A level, SAT, TOEFL, IELTS, and I say IGCSE. And I will ya. Me pacho ubetumi ababa beye na sundwem. Numbers in the 0242 071185 0242 071185 and a 0277147727. Me minya botre ma na fa number no.
0277 147727. So we nyane ye. And I mean some more back. Okay. 0 I mean 5 MTN and I mean for back on ho. 0242 071185 and a 0277 147727. Right, omo number no. De bia ye wie peden krofo ene omo number no ene de manya botra boba ma kama. Afa yen konko wie kura wo Jubilee. Jubilee Hospital. Unza me kan ye okura wa sha ase yesresre. Because ye kan yare sabia. Enye usika na ode ba nkwa hu ne hia wo mo. Sika ne hu hia but enye nkwa hu ne hia wo mo. Wa pomuden. Ena no se obi beduru ho. Oso yare ne ba sa no. Ni wure kura fi wa mfa ne health insurance. Eno mbisa ne so wa ba hada wo se an. Okay, wa ba ha no da wo ba breben. O kan ye pe eno mo ko he o mo system no so no so okay. Eno o health insurance number na enie ye hunu ya print mo fa nkonko he no. Enya yare sabia bia no mo nipa ho abotre sa o. Yese obu ho no mo asane maba wa ne mrante na wo ho no mo no. Wo mo ahenhia mo anim de tete ho no. Wan kasa ko misa wasem no wa hya ase panike. Jubilee de entesa. Gina ho na gya yare sa yemfa onto ho. Lab test, pharmacy. Ho ne say no kwa adura ye beka kire o se koto wa anya bi. Otwe mu ni beten ye pe. Obekonkran na se kumase. Me ka me kire wo. Me na ye kumase me na mi minimu. Me ka me kire wo anya bi anto wo Jubilee. Obekonkran ana kumase because unya bi wa ha ba bia. And I no cry they see a baby glass nko a. Enro. Ko hoi. Na osusu kokogye wo de. Afei theater no. Ebia na opere han bi e wo se ye de ma wo. Ye behwe ne agina so me aye ne kama. Afei ma penfo no so yenya mo ho abotre. Yetwitwa mo sekan no ahunu se abofra ne de yi ona yi emema no so be check wo mo prostate. Ahwe se level no bibia de na kwan so ana eya ye de wo ho. Wa hwe yi ye de dro ben beto ben mam. Obu on ma na nani. Wani no se wo se ye mo ahwehweniwa ana se e wo se ye mo aduru de soso ana bi okura ne de ye futuo keke. Enuani bi ne niam bi a wo ye yetufu no atwe ho afiri ho. Jubilee obey ne sa kama de ama wo. O se kaka aje wo se aboso ama ayi wo se no afiri anuonyam mu e de ko anim guase mu. Me pa chewo oba Jubilee ya dokotafo e wo ho ehwe sen no bi nya wo ho abotre. Se wo se ye policy so a ye be ne sa kama. Se wo se ye yiyi firi ho ne ye de foforo hyehye wo se no so na wo se ye man ye fitaa se nwera ye be ye obu on man se ne ye fitaa dada na nso so o kasa gu su ana asem ya aba saafo no so pepa sum nkomo wow ekufie ko me pa chofo ani chiri mo Jubilee obeyi sa ha no nyina de afiri ho canteen so ha anuane papa no no a eno achi so diabetes ani ye fie de kohwe ye si hu nkomia ye ma ho nkyerɛkyerɛ insurance ne ye aban de ne ankrankran de me pa cho ye chi kwan ye yira kwan akwada aketwa kura nim bia Jubilee wo amantra odan boabo amantra dwene eye etwene ne so ho a ena obi hu ne yen ye running ambulance service ye mpesa me kire nyina ne se anadwe da suom kura ne yare to hye wo so a ofre ye ne a ye wo ambulance wo ha e ba be fa wa kofi akɔhwew ama ho atɔ ye numbers ne nie 0244 575799 0244 575799 and a 0241 784645 0241 784645 offer sa numbers ya ye beje wo so na bebia wo bia no ya ba beboa wo na ho ato kama wa pomudin e ade ye ho hia ye papa Jubilee Hospital wa pomudin ho hia ye nti ye gina Jubilee de ne na ye nchia manager Robert anopa ye ma wache sa so na administrator Frank ye ma wache na ye nkonkochia Dr. Minta de bia Dr. Minta e busy na PA Patrick nso so ono so ye ma no wache oye nipa se o nipa ho abotre oba pharmacy ho nso a Andy ene ne mrante ene ne mabawa no wo mo so wo nipa ho abotre pa Jubilee fo ne ye nipa enti nso so kɔ na omo enhwew me papa bi o wa ache ase de bia me ka Jubilee ho asɛm a ɔso Jubilee ne de enoa no waka no enoa no sa den
also what the case bi call ho as our case na was say your quarantine no I was see you nipa no free na afuom na ye de ne kɔ baabi a ne yare ne sankofo na sɛ ne omu di mirika mbe fan de ne kɔ ye na baabi om de ne kɔ nso ani and I'm say yes ɛsoro ha no enye papa a ye nka ho asɛm ɛsoro ha no enye papa a ye nka ho asɛm nti ɛya na wate ase ɛde amayen okay enti abusua baabi ye duro no adwentra hodo bi a mode aba no ye beti asimu akenkan na yahwe akangrawa ni asoso enti mawuli ye de damriku na ebe sore so pe damriku ni nyom kama fatu mame na ye sore a ye de asore so happy birthday en confirma me champion man ba ko pe ye friend Benjamin Okran or Inshira FM, Love FM. In fact, multimedia in general. Benjamin Okran, but Kumasi, Ena or Benjamin Okran, chairman. Mema happy birthday. Sanso so ena enra. Mi ankasa minia. Na na woda mi refie Darius Fachemi. Ai enra na Darius or say Ember. Na na woda enra. Me refie to onfa ncheme Joycelyn Bema enso so endra na wa woda onso fa cheme Rita Agbeti o de ne ye ne sa enso so ena Diana Audrey Amoa onso so ene eye wa woda yema wo awoda sonko enti damriku ne nwomo na ye be fili kakra na fe yahwe na ya sore so infili damriku nyum ne kakra enya nye krado ho ti wudi ekoso an hwehwe ye krado ana wa let me all right message we nso aye krado nti ma me fama ho we see a friend no have we was ya mo block won comments appeal 2 dom kwa binya o say Dr. Bawumia the right person only the real game changer. Oh, babe, digitalize it. 24-hour economy. Amo Philip, and say 24-hour economy ne de MPP 40 and BB ya ye wo mo. Na dia baso pa. Haile Selassie or see on your Sregana for say yewura JM de mo ma yen get close to him kwa. Ya hwena ni mu ane akaidum so. Nti mo maye men ne de ono so de ba ye no mo kan nsem o okay aye krado ye mfile damriku kakra Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate e de ba ahenkan 93.3 FM Adwuma wura mahunu sɛ ubo utinko one weyere moma nyamesom ne aware ya kono sanso na mahu sɛ anti adwoa ebo ne nan ano ode nan pem ho saa we nka ma me afia bruni wo ha
Who say on so to be the actually? Never would not remind. Why they cast your man? Money to make. Yes, we be my never would not remind. Why the cast your man? Money to make. Yes, we be my Money to make. Yes, we be my Now, I drink Joy is coming. What's it? Joy is coming. I say, "Chile, you." I had the tea. Conco. Fantafour because there's any memozy. I any memozy. Something can be ready. Hey, Achimoda. Enti Joy is coming. Need the game changer for you now. And you me Yamodia. Monka Mumina Monsa. The moment to me, campaign. I am for. Or that was changing. I am more who. Sir, we no aqua no. Yen Clay, I want some quiet. So was here Clay, and son wants to walk. It means 27 from me to Abanibia. Omu see I could do the energy so much no more. Say I just want to shed. So much can you? As it or came back for me. Oh, Debbie. Since we are a for no delegate for no. Some more who's more quiet Jews or more quiet chill. Yeah, I say more. But I could see her. A contest and memoir. Delegate me say be money, be money deal. Contest in our memoir. Now, who is a contest in memoir? Was it? Who is I? I say more. Yeah, more. Oh, now the other may so now the medical can. Omunyan sha se crown me can say. Enipa me ensa na atwa omiti so omo kɔ no. Me meta obi achi. Enipa me ensa no. Dance I am a body. Enti me ntumi nhwe nani mu nka nkyerɛ ne sɛ ɔkɔ contest. Me be against no. So na the game changer. Honorable Alexander Kwesiakwa. Bema. Oh, yeah, Bema. Ono so ya me chairman long time. Or so ya me church elder. Enti metimi ahwe elder ni mabo against. There be. So that's it. Enti omu mienu ni de omo asem no me obo ba. Utwu ni beten ya pemi nka bi o. Me hwe ne mo okodo. Enyi me mozi. Ana o de o baby o gina. Yeah. Oh, Debbie. Me anta me afọ na nkasa no. The way I'm your politics and person dem ho be free. We nyame adom akwesi da sei no. Ayi Elder Alexander Kwesiakwa. On obe preachi. Oh, okay. So I say, Elder be preachi wo ayi Old Town CAC. Ye kotie Elder preaching. Okay. No ma betan radio so say me ko boy against. Me ya say enye. So I say. Enti omo mienu ne de me sire nyam pass won koso a. Enko omo nyina ho. No bia akoma so ade mrem. Enti adwempa be signing off na fe nyina ya sori so. Signing out ni enko. Case be ni. Signing out ni enko. Ya fa nyum to ase enso e be ni samo. Hey. Se bia pesa wo ye. Sama yonko. Ya bi signing off ni enko ma wie. And kusi ma to aso. Because ya fa ni say no wie ni say. Kusi scrub on. Go kusi scrub. Jaguzi. O meto aso. Jama beto aso ni enko. Okay, nti abisia edisi ha no mo Nyankopon ya adom a ye bese na hia adwoda. Mumie nyina hwe ye ho so yie. Na
enema tumi nkɔ so kama emfa ema aseda nkɔmfa ma odi ahenkan kwame yeboa adwempa hene kofi mensa Kobe K Billy Man ɔfrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo Yesu ama yɛbɛsen hyia adwoda ne ɛkɔ yie ɔyɛ number friend ne boya